It's by intent. I'm rising with my bro. Nansani no pray. And then my way out my intent. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Darling, never made it. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Never made the little phone. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Never made the little phone. Disakoma edanciona yet mediatina order. Disakoma edanciona yet mediatina order. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Never made the little phone. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Never made the little phone. Disakoma edanciona yet mediatina order. Disakoma edanciona yet mediatina order. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Anymore, no whole band of you. Madapra, and we from myself. Now, when no, see me with you, Mada. No, sir, we'll be right we know what we know. Hey, we'll be a day, we'll family look at dinner. We'll be a fire yesterday. We'll be a family with you, what do you dinner? Hey, what you mean? Aye, Yakono. What you a great Yako? Aye, what you a great Yako? Therefore, we'll be a coffee great Yako and they could do. Ha! No, Akoma, you say what is awesome. Can I can be Makuma Hurisa, Jimmy Kelly? Yes, I'm good. Metika I am chatting before we could do your class. I'm just chatting. Now, JHS and SHS. JHS saying JHS2. Okay. And to wish you a no, a dear sample now, a brand here. Kelvin, Eka, ye edit to was soon, and ma would say in the Persian acid. Yes, a panocation. So, like for currency, or be too quiet up our currency. Or maybe let me phone you. No, sir, if I'm posting on some as you see us. And no more as someone also pen or kaya and minty, and ma who can say you. Or so be too quiet up a cry. And minty or qua or bema phone. Or quack ran or the bema one, as well the bema one. Or quack ran about or bema phone. No, I say I had a amount of. Okay, now they say, "Woman, made the Malco school, no, Isha." In Shadia, that's the very much of the more did ya come the internet, no, and ma Cotiasi because one, woman, member scar a best one, and I say be a bush near the other, so several mammy or talk. Yapamu school fees, that. Ya bro school say when she be that. Man, you realize I don't be so anything. I don't need to come cop so on you came. And you want to swim farmer. And you want to shoot. Oh, no, Mama fianga wangu. Mama, miaka enchina nkamfu no hodi aba. Be mo onu mehie. Ene nne ni onyame osaka so onu minye bi. Wo mo se die ntia. Omo so omo remi mu ana as electrical shock.
Meaning I don't want them, the mom to me can't some. Some of the no so dey. Man, we sweet you, and some can. To me, I say, let's be them in style was is style with them. Could be queen or one send young, come to me for actually. Queen about your telephone at you. Come in something. That's a bad. What is a pass a bad no? Would you not quite catch them? I was out the work room, making your Korea. Media Queen and then they were to Canada. Media Queen and the fashion. Somebody said, "Young as I style in Crampon." I said, "A minimum camion can find me fast to cram. Yes, I did know." I said, "You cram in a me, yes, I bimpo. It's a new cram for my style in my yes, and can make higher science meeting and Kaibi. I'm not just say, Muguswa yarn about Timu, and I bow an issue. And I, but where dear. Mintiasi, me kuno awa wale mi se wo pem de. On to me nya say na ba awa be me nsu sa fra na bibibie. Mi kwada mi sole ana ma hwe me be say ya wo se wo nsu. Wo se be mo se no oba oba hu na so ne na no ne bibia pasi sa na wo se no. Ana wo be di ma tem say mi ma wo bibia ma. Na de say wa bibibi na wo di atom na ma sa wo. Wa mi kuno na akwala no nso se wo be bia ni wa won so ada be ma na no ne hwene eye pase enya pase kula adani pase aha no se dia abopo na no na abopo na sun ne ti me dia de oji mi ane me sere gile no enu nkwa na me bana gimi dia aka nyina pase se onu an kasa no na wasa dia akwala ya tem se oye bibibi how wa wo baba sa si we su se wo oye bibibi se wo ba ne nya kura wonya ni papa ma so ofre oba bibibi oba no hine na abobo apo ne o me ba ne dia ye gentle pa na why na me bo gentle bet akwala ne da hanti na me di ne ba ye no so so ye bibibi no de ne ba na nka empanyefo na Ghana fo nyina ahwe se bibibi na ma wuni ya a obi di sika mpimpim ko pe ba wanya na wanya bibibi ya so wompe ene na Ghana fo na wo ka se ne baby a wo ba fo na ne ha se no unwa abopo se aye wona ye dudu kakala Yamabu Akwaba de Bakuma 87.9 FM, Akuma Nsem Jumadi Brasso, Aviai, Marconia Bedjafo, Yatnasia, Yade Ebramunti, Babia will be ano, Sabre Bomodi answer, Obeka Yahon, Ewa Akuma 87.9 FM, na Shannon so Emma Miss, Facebook and so, and I will be sure Jumedia, Yakuma 87.9 FM, ube like it, ube follow, ube like it, ube comment and share. Facebook, follow, like, comment, and share. YouTube, Akoma 879. Akoma 879. And also subscribe and me notification bell. Also, so ubenya notification no na wabomodi and share. Ama for front so enye bisan so and I'll be sure your TikTok and so Kenwood Media. Free FM 97.5. Ewo Techiman. One more more ewodo. Nikki Pizza Fan Club GHUK. One boy ye Chidom Ezra Fan Club. Ewo Hamburg Germany. Mrs. Buedu Presido. And I say team nina so yamamunina akwaba ye chiachi yamunina yada onyamia say and then so what they ache yenia yada so ete enkwemo tachema eda yabodwemo na emoja eda so edi yemu every Sunday. Onyame ayebi enokwasem se onyame wayebi pa nye wobi a nenya ne sede yenya ne se yenya ne se ya na yeda onyame ase ye ka ne se ya yenimdi enti enra at this time not just say me wo hospital and you see me so near the mu den pa jinsu be 100 and am de esi hono then so din yina mu no enrachi from Friday, Saturday, and Sunday. You discharge me enra enyumre. Inti me weekends ni na me in the hospital. Na enra me ko fie no de na me ka me sister ni say ebra na yede me to care mu fie na yede me akọ hospital no na me bi sa me ho say will I come back mesaya be fie na because yehunu obi a ye man so obi kra wa ya fana to care mu to say de me to care on one it me drive I couldn't drive
ono an etimi drive e ko hospital na nso so wan sign ama na me a ya fa me ato care no ya de mato akire na ya de me akọ nti when I was living I was asking myself will I come back mesan ababie mu ana me efie no me ko mesan abafie bie mu ana na ebi koye wo mama na nso at this time nyina still na me da so hospital me nsa echi nyina hye me drip no edoso ye de wa ha na ye de abewa na ha ahono na ye de akwa because na edoso nro no doso enso me da so ewa ha me sofo penny prophet Elisha bu ene sofo mame Agnes Abu and afe sofo mame Portia wonya me nshamo mi be wura mu ya na sofo frɛ me ɔsɛma Akoma bɛso hospital ho and ya see you na me see aye wo wa mi wo fie me ba me se da me wo adwuma wo se no akyem na me se ai ɔdenden wa no ade akua se be bra me se da kwaka sa me ma was a meba enti onyame aye bi onyame wa ye bi pa enye obi a na enya ne sa enti baby a wo bia no hyane so Facebook and afa YouTube Beluchi ne Kobe Tuesday womo enebo modi anafe wode yawremu ewo ho Facebook and YouTube Beluchi ne Kobe Tuesday omodi yen ewrem na nakua koko ewo ha sanso na Pastor Julius Naba ono so ewo ha sikapa ewo ha na yegusuada na yechiachia Evangelist Samuel Mensa yechia papa baby a wo bia no yechia wo pa onyame wayebi de ama yenyina nyame nkoso a na oma wo ahoden na bibia be fine bibia be kama ane enche ubenye obi a ode ne nsa begoro ho ama wa ubehunu se bibia de wom bia be bibia ba obegoro ho training na sisi no so. Oh my God. Okay. Enti sanity wada ruma. Bomodia sasabre obeka ye ho kopem se no me nsa ebebo na ye ba ma ye muso edikanfo edinkan aba ba ye wonom edie St. John wone Evans ni Ibrahim mo edika ba ye wonom de womoko news for by womoko sanso ena DJ on so abaye ne de DJ 21st Tony so abaye ne de ono so eko yenso ye be na fe ye ma ye musu a na busu apene sam ye champo shores mo so ababeto aso na news abeto aso na tese ye didi mu kwa utumi sapa ene pano an ye wo de emamo no nti sabre de omode yanse wunya afidie no emfri ha na ena ye wo update de emamo pa update ankofo frame na wonu mu bisa na omu frame na wonu mu bisa ma ko ni ade na akosise ya menka update kro na nyame eya atwemo a na ye de update ne ba wa obehunu se wani ebeji ye papa because that no na ye nyina ye reshefo en onyankopon so amano abem eba ne se na akwakoye ne jinti ye de update no ebebremo ba ansa na no mamenko na menimenu abem bi enkodi nkomo na yehunu ne hawa ode baye na yentume emwa no beme na wakwa aba ya ena ma na promote saying nyame adem ho mami okay me pacho within pacho me di Ali Thomas free hine na baye me free bremai okay ti awia ye ne Ali Thomas ena eba bedi enkomo breman ena ofree baye nti ne breman for wo studio ha say na wo mo esan ewo krom okay Ali mami awia yi ewa Akoma mu nsem dwumadi so yo awia de boko me gina ha ma me nua be ma bako na madam fo bako o America na o papa tu kwan kwa America be 1980 mu ho na okohia ma me broni bako enne wo sa abrante na me kana sem na papa no anse amfa na yere broni no amaga na ha ena mere wo wu nso na akwa no so 8 years nti akwa no afi na akwa na nyina nya be 30 years 35 years nti akwa na hu se o se ohunu opapa busuafo nti no o se obaga na ha so oba ba hwehwe ni papa abusuafo because papa na mfom amma Ghana ena no so ambo bia din ankyere o mo se obaga na o mbesiwi so
ntakwan ba de okura ne sɛ okura papa ne pictures a ɔde kyerɛkyerɛ sɛ ɔpapa abusuafo no ɔpɛ na mmom ɔpapa birth set a ɛkyerɛ sɛ yɛwo no brɛman ɛno na ɔgyina so de ba brɛman a ɔde bi hyia me ame so me yɛ so okay na mame mmoa no na yɛnhwɛ akyire ha ntina de nkyɛ me ɔha no Yo. Okay, nti yɛbɛba abɛwerɛwerɛ mu na afei yɛbisa no kɔ ɔfa so ehunu no questions bi wɔ hɔ because yɛnnua no ɛbɔ mmɔden abiebie nneɛma ani so kakra kyerɛ no na mfoni ahodoɔ wɔ ha no yɛn nso yɛtumi de agu hɔ na afei yɛahwɛ kwan na yɛbɛtumi afa so ɔbɛboa no na mmom ma menkafo basic cash ɛmfa ɛma na basic cash no ɛnɛ ɛyɛ agorɔ bi a wobɛdie ɛwɔ wo phone no ɛso nkurakura wo phone kwa na ɛmfa ni agorɔ bi akwa na mmiamia so kwa wonya hwɛ mfiri mu wodeɛ yɛbɛma woanya sika ɛwɔ phone no so wabra wo mmerɛ ho kora wodeɛ no so bɛdial *245# na wobɛ select agorɔ no a woba abɛdie no agorɔ no ɛwɔ mu mmiɛnsa yɛwɔ Ghana jollof yɛwɔ gold mine ɛna yɛwɔ trɔtrɔ hɔ emu deɛ he agodie ɛna wode bɛgu na akwan so sɛ Ghana jollof a wo select a ɛno ane sɛ wobɛ play Ghana jollof no dial *245# no a select na afei wapeke wo secret ingredient no na wapeke right destination na what you stake from 1 cedi to 1,000 cedis na afei waconfirm wo amount no wowie a na wabɔ pin no na wa start to say play ube receive SMS instantly na kyerɛ sɛ wona wɔkorɔ no ɛnkyɛ wobɛhunu kodom wobɛhwɛ wo phone no so wanyanya 50,000 Ghana chopable money o ɛnyɛ asɛm ketewa sɛ gold mine nso a ɛno nso wobɛfollow saa procedure na trɔtrɔ ɛno nso saa ɛna wobɛyɛ no na yɛnka nkyɛw sɛ ebia bɔ wo pin anaa biribi a ɛte saa wode wobɛhunu ane sɛ sika no ɛda wo momo account no mu directly na kyerɛ sɛ wona wɔkorɔ nti bɔ mmɔden a sɛ wobɛdi saa agorɔ wei bi na atumi aboa wo ama wanya wo sika hyɛ ne nso ɛma me sɛ ɛnɛ Hepasco Herbal capsules ɛno ɛna yɛkamfo na yɛde ɛma yɛtiefo deɛ yɛka nyinaa no sɛ yɛnnuane ase sɛ yɛdie no ɛnyɛ yɛnsu a yɛnom ne ho nneɛma no chemicals ɛne ade ɛno nti ama yareɛ no adɔɔso sɛ ɛkɔba ne kidney ɛna afei ɛyɛ liver ne ho nneɛma yadeɛ no a adeɛ te sɛ paa ɛno nso ɛnyɛ sika ketewa o ɛne yɛde sɛ o sika kɛseɛ paa ne yɛde ɛsa na ɛno nti ɛna casco wɔnom ɛde Hepasco Herbal capsules abɛdwa soɔ sɛ yɛno no bi na ntumi ɛmmɔ yɛ brɛboɔ no ho ban ɛno deɛ ɛyɛ adwuma baako pɛ ɛna ɛyɛ brɛboɔ nko ho adwuma ɛno nti wokɔ pharmacy a wɔso wopɛ brɛboɔ boafoɔ aduro yɛfrɛ no Hepasco wɔnom bɛyi bi ɛde ama wo ɛyɛ kama Kumase Nkra Kofoɔdua Takoradi ɛhɔ nyinaa wokɔ pharmacy bia mu a brɛboɔ boafoɔ aduro yɛfrɛ no Hepasco no ɛnyɛ na wobɛnya bi ɛwɔ hɔ na mmom sɛ pɛ sɛ wone doctor edi nkɔmmɔ ɛwɔ nsɛm a medi ama wo yi akyi a wofrɛ 055 745 3579 055 745 3579 nti sɛ wofrɛ saa number wei a wobɛhu sɛ doctor ɛbɛgye wo so na kyerɛ sɛ wɔn nso wone no edi nkɔmmɔ na yɛma wo 3p garlic mixture nso a menim sɛ ɛbɛboa wo yie wɔ apɔmuden mu 3p no ne titiri obi a ɔwɔ pressure na wako a ɛnkɔ no o maame o papa wankasa wo mu pressure woko a ɛnkɔ no wadaworoma yɛma wo 3p a na kyerɛ sɛ wanonom na ne nyinaa ne sɛ saa 3p yi yɛde garlic ɛne woɔ ɛna ayɛ na wonim ɛwoɔ benefit ɛna wonim garlic nso ɛno nso deɛ yɛ ɛde ma nipadua ne yɛde natural plant juice aka ho ɛno nti ɛyɛ adwuma mu a yɛamfa nsi gya so yɛamfa nsu afra biribi a ɛwɔ bia no ɛyɛ natural ɛno nti ma wo nsa ɛnka bi Mr. Daniel Bakolonak Apedank ɛna afei Angelos ɛnyɛ na Frepiwak ɛwɔ 0248 928824 0248 928824 na kyerɛ sɛ watumi ɛne wɔnom ɛdi nkɔmmɔ na biribi atumi ayɛ kama ɛyɛ Akoma 87.9 FM na afei yɛma mo akɔ aba ɛmfa Emra Onua TV yɛahwɛfo a mo all over the region no yɛma mo nyinaa nso akɔ aba ɛde ba Onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛna wɔhwɛ na yɛne yɛnua bɛma ɛna ɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ fidua yi mu na yɛnua bɛma no yɛfrɛ no Ali Thomas ɔno ne yɛne no ɛdi nkɔmmɔ na ansa na
ye beba beto aye nkomo twetwe no so no ma me ndi kan e ma an obeba bi e moment transe e update e be ma enti ansa na no ye ma ye tie for update bi e wo ha nana akwaba mejo so mako na umpom te sen nyame adom boko na wo so nyame adom me ho ye pa nyame apagya wo ya watimi asoli ya wo ho aye dendenden nkroyi ho nya nya de because I had the number. Me so wo cross bra ba. Oh. Na nyame na hasisi nyame se wo so bra ba ho beto. Ho beto se unse efitira no mayare no eye bebre. But unse ye nyina ye behia saa no na. We kan we kodu 55 cedis saa no. That just say obi so ye the torchlight. The torch free be any answer me na. You the free be any answer. That just say na me wa dom na ti sorry. Ya me ni answer. Ya na kasakwa o pa ti ase o pa me ti ase. Torch ye the hurura we ni answer no huru me. You the hurura. You wasum wi ya. Na wo so they say kridum. But me yan check Gary Marvin for Kochi necessary. Omo ya de pa nurse ni ba ko se friend come yo Kone comfort wo ba bi a man word no yeah the master some of her doctor your share me doctors na share me theory but me ni sa your de touch no share to ho na kan da one dem me sanity doctor ni mako okay doc no so yeah that's the baby yeah nyame nhira mu nyina why say yeah ba touch nyina hwehwe ye ni ase nyame nhira mo ana masum ya sum ne ya baabia ama nyina ho ato ama ya de nyame nhira mo nyam anka nanka ya nte ha eno de unse ya wa ya de ya for ankasa mini but omo share program oh nice ya di wura mu a gate wa na say ye hu a oh necessary David na wo de who say ya do wura ba bia they say hu unse o ye superstar edwuma wa ya supermoon nti yes say wura ba bia say say yetimi hu international kra ye hu ye na nti say what you say nti ba bia bedru bia na ye do hu ya da mo asese mo hwe ye kama no mo kama ba bia na doctor ma ku be hwe me say ukwa chiamba kwa adwuma obeba adwuma oso kwa bundi ene dog ya bodi nyame nhira mo adwuma na Ghana mant na adwuma na no mo ye no nyame nhira mo so mo hwe ye so ye de eyiye Ghana for ye ho hene nti se mo antene mo ani anhwe ye yi a enye papa ye bekwa agya mo nyina nti nyame nhira mo se munya ye ho adaje na mo hwe ye kama nyame nhira mo pa na ye no update okay ababa wa bi ba ha one ne maame ba ye edisum eni areho nana areho omo anantia be 2 years omo pesika ne nine doctors say ya hwe na ya anye no operation na anhwe kwan ye befa so ye bekeka no mpeni nkasa esi ani a ne ye tenatena ho a ebeka na koma na ababa wan abreye obaye osema from me ye funu mo mi ntumi ni bi ma me ye me ho hwe nye ye mani so birime Justina ani o ma me sampana nyame ani munie na areho said ai wan hwe bia wono ne de na to so no na areho ababa wani ntumi nya ne ho hwe wo hwe ne nkane no na wo behwe obedwane beto ayen na chese wutumi mu se enipa mobo bia no waduru no osuro se ne nan no ye betwa efi se unsa doctors catch and say otse se ne yafunu mu ye ne yape na ya ase ye ne ya
na kyerɛ sɛ deɛ aduru no ɛforo a no na yɛbɛtwa ne nan no anhwɛ a ɔbɛyɛ dɛ wɔbɛfiri mu na kyerɛ sɛ aduru buru mu ɔntumi ne di ɔntumi nyɛ ne hwee na last time koraa deɛ ɔbɛtena ha no malt na amyɛtɔ maa no firi sɛ na yɛhwɛ sɛ deɛ ɔsi afiri anɔpa na bɛpem saa na anhwɛ a yɛbɛnya asɛm nti malt ne yɛtɔɔyɛ nti yɛde su ne awerɛhoɔ ɛka ho ɛka wɔ maame ho akyɛw wakyini a obenya mmoa na awerɛho hwɛ ɔmo akyina berɛ ọmọ rabi ọmọ ekyina abrẹ yẹ etiefoɔ ne ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ ọmọ a yesu kyerɛ wɔn a yɛne suo duru wɔn anim mako enye nipa nyinaa na wobɛka wɔn asɛm a yɛwɔ ho mmuayɛ de ma wo obi wɔ ha oduru wo nkyɛn a mmiri yi firi hɔ media ma fa kɔ baabi nanso enipa nti na enipa wɔ hɔ ya amoa na saa sika no ɔmo kɔfa afiri hi 22 asasa yɛbɛtwa ne nan yɛkra yɛ nan mienu yɛ nsam yɛ ne papa mu ne yɛ nhu so papa mu ne yɛbɛtwa ne nan afiri hɔ na kyerɛ sɛ ayɛ ahoteɛ ne esu ne awerɛhoɔ na sɛdeɛ ɛyɛ a etiefoɔ eduru sei na yɛde obi ba ha bible si deɛ osuru yɛne ne nsu ne yɛwɔ ɔsere so yɛne ne sere enti sɛ eduru sei deɛ yɛde ani gye ba yɛne mo a na eduru deɛ ne ho so akyerɛ na yɛne mo a yɛyɛ a ne yɛka kyerɛ mo sɛ wo ba yɛbɛyɛ sɛdeɛ obi ba yɛbɛyɛ no saa na nso ba yɛbɛyɛ ɛna wiase so mɔborɔfoɔ nsa wɔ yɛn nkyɛn da bia wɔn ka wo ho asikafoɔ deɛ to wɔn sɛ yi nanso yɛnhunu ɔyɛ ya yakɔhwɛ ne kama ɔde n'ade aba ebi wɔ koraa wɔn spend month bi koraa wɔ hɔ hwehwɛ wɔn ho kakra nsa na yɛde n'aba abɛduru na wɔn a yɛni bie no ɛyɛ mmienu ɛna yɛbɛboa wɔn nti yɛtiefoɔ yɛde ne baayɛ na yɛde ne baayɛ no muso mo boa yɛ muso yɛ mu na deɛ mo yɛ maayɛ ne yɛ fɛ dodo yɛ ka ne sɛ mo hunu yɛ mɔbɔ ama mo pepa ababaawa ani suo na wo pepa obi ni suo na nyame so pepa wo ni suo nti yɛkɔ yɛ bibia yɛ kama yɛde bɛto so nyame nhyira mo baby yɛyɛ oni ne nan ni yɛ ne nan ni yɛ na ɛno no koraa no hwɛ n'anim ɛne sɛdeɛ esi yɛnwe ba no yɛkɔyɛ Justina ne surgery no yɛyɛ ntwa ne nan no wɔnyɛ mu ɔmaame sɛ yɛsɛ ɛkyɛ dodo a dɔkta ka kyerɛ sɛ kyɛ dodo a yɛbɛtumi awu anaasɛ ne nan no yɛbɛtwa na sɛdeɛ na esi akyɛ no yɛtwa so a yɛntwa no yɛbɛba abɛtwa no nsirim sɛ akyɛ nti baabi a wɔ biara aburokyire na wowɔ Ghana mayi mu na wowɔ regions ne baabia wɔ upper east upper west northern eastern Ashanti region Savannah Bono region bia wɔ baabi a wɔ kapre baabi a wɔde baayɛ no 5 cities wɔde baayɛ ɛka sika ne ho ɛma yɛntumi nkaayɛ sika no ɛne ɛnua bɛyi sere ɛna n'anim ayɛ sɛdeɛ n'anim si ayɛ o yɛ a wɔda hɔ wadaroma atiefo ahwɛfoɔ mo adaroma yɛ nyame nhyira mo ɛyɛ yɛ fɛ mo ayɛ nyame so adwuma ɛna mo ayɛ ɛkɔ ɛfɛ nti wakoma nyɛ anigye bia nti awɔse kokra mu because obi wɔ hɔ a ne deɛ kora no wagyegye sika na wie kora na bi ɛbɛkɔ yɛ sɛ
ebia bra was what the bad I I am too late. was Yecha. na face sika no eji ya kedi ko save na no ya di ko Kocha. na ebia wo mo de aka no mo de ahwe No. but we de sika na kwa akoye adwuma no Akoye surgery kama ye ntwa ne ye ntwa ye bom pa ya Justina na enani ma nyonyo sere kama sika mu aduro sika wo yo hino she to da ya na sika je nko eje pa enye to da wo ma sika je na na say because we are scaffold bi on so a ye be ma ne so akọ but obewu to da sika je nko eje ye de 100 see wa 10 penny ewu na be yade bi abọ no say ye me na bo me akabawu but because we was ne bo no na otumi to na fe no ho na fe wa di enkwa chekachera ade dia ye me ne enam yesi me koto say adro na minya sika no you see na bebre da demo anam sika senti o bebre da hospital sika senti sika die sika ya adie yie pa etiefo enti mo hwe enije radio Facebook TV TikTok YouTube for baby nyame adom ye operation aya kama musika mompaye nyame nhyira bia kama mwana mo friend ma ko na Justina ko sisai yenti hwe me ka se munya botre ya de we ye operation nti ya de bia ba kama me ya adoma bia be ko kama no ne o ma me ayi achia meyi machinya meyi machinya na chese we de bibia enhihye ne motuom na wonu ayi na chia na ode aba na wonu abedase we de update ene ye pese ye mamu say ya ye cancer no ya yi chimo no everything ya ye bibia de efriho onyame onkoso ana onhya na wonu kese DJI Bobo be medin ate mama ko international okay. Oh, wow. Unim say baby say na osanka nkofo boa wo. Be won say TV no be hwe bebre no. Ya le for ba ko mutumi de na TV so be 1 year. Ejiji skasa obekom no so no na TV wura no no ode train TV airtime. Nti mo dia ne dia this is genuine. So omunye ye program TV station now sa TV station no mo no yeah to say ye ready the problem about ye make solution yes ono so ba ya ye not ye resource very good yes but one no so man for resource there be man for obi an fi wo mo but adwuma we ya na me dadwena mo ho pa because adwuma kase pa na ma gia to mo ho so amotumi aya ma surgery kwa tumi akoye dan no in fact kire say the ordinary how baba bia awade betumi afa wo so ya na waka say me de wo say nya wa ho den awade na afa wo so ye nti no nim say me brand so eden a nti say onko de na awade akasa say na ye nti ya bie Sam 40 ma wetie for no ahwefo de oba kan bia oba sande bi de oba kan bia oba sande bi Bob Medin once again. Good morning. Obi nti ase say we share good morning. Yan face na be chire and one dey TV no so. Em come. Good morning. No. And I dey TV no so na kono na good morning herbal mixture from Good Morning Herbal Center with original Dr. 3 days.
Se se won say din no odin mama akwe obia pasa ono so fa bi a je say original no ye use nchen de wo ye original because mama akwe dey say ukotena baby ga say mama akwe dan me ko program mi ko ye MC o ko na DJ no eboni DJ I friend me DJ I friend me di mi san ko ko gu ni nchen be say DJ akene dey o TV so na radio so na afemi so mi ti wodi mi so mic na mi bo mi din na afemi say any original no na aba no Enti original na oti edwemu no yeah enti original Dr. 3 days on na di good morning herbal mission de buy mama ko edro e de TV so yi anka me nim die mu ne doctor ye nim die mu no ye betena ha asamba akopɛ na ebetumi aka ni na ne say edro ni ye moja ntini ene no mpemu adwuma nti ebustu immune system nanka ya ka jo say konum bi na ebustu immune system nanka ya sɔre kɔ nti nke 2 minutes kura endi nanka ya sɔre afiri ha but the nti ama ye tumi kasama ne kɔsama wɔtwe ne du ni say obi ebeto te say de aye bɛka say konum bi na ebustu immune system no obeto a ni emu ni nyina say konum na ebustu immune system obekɔ konum no na akoyi yare fufuro bi e aba na wafra ya ka say menum aduro no mo dem minim say mo say immune booster ba menum wie ya no na me kotodwe da no ma me da bia me ka ye koye na operation woni kotodwe but onum good morning herbal mission na odi ko boost the immune system no na ye see operation na kwa odi ko che doctor bi say na hefa na wo ko ne koye operation no say nya say doctor no woni die bi hwe say mark bi da ha say ya operation ampa nka obehwe no obegin oni ne bagi akinye say ya operation ye kom ko na operation bi bia ma so na a good morning herbal mission ene na wano nti no ye betena ha na ye de aka ya dance die ho na ya kana wo so wonya hotoso no akwa bi edro we baaye na ama emema enei nanka omo abo adabirjo wo mpaso ebo nsemu na makọ edro we emema no na emma ekodi adanse emema no na emma ekodi adanse adenti na meka ne sa yanka de bi wo he obi tumi frɛ yan se mi kunu nanka okọ mpaso ade bi o complaini se ne hu sane no a oti pain ne hu sane na oti yaw ne hu sane na oti yaw enu na echi no mi kunu soro ahomachi na okodwunso a ukogire na echi tie ne wo washroom ha wote se wo tiem ne bema mu hyehye no ankasa ba me to mo aduro no bi ma no enne sa de ni na ejai ne ye de akan ya dance die ho mama ko bi se me yere infections nti me ni hye wo mposo a me bre pa bi ko ne ho kra mfo ne ni na ne se oba ne ni atenkan infections age a place wafa auto eduro ni bi ma no enne ne ho ato na wafra yen ne wadi adanse ne de aba ka ho nti bia na me ka sei ennuama ne nsem a me bobo suwe won so wunam sa problem ne mu bia wei enya afei na ye be kasa kosohwe ana akonu mmihwe de bi mama ko eduro we wunya no mani kogu ye mu nkwan se gren kwa de eno ano no umpo eduro ne be ye adwuma yes ebeye ohu adwuma ma won so be dia dance enti ma me ba ko na asema ota kan se e wo ho a na me da na me sorry anopa na me honam ase ya bo me ni so betumi ebiri mi sa me honam tutumi ya me say hey mami ene tumi nkene kope good morning heba me chede bi nanom ma kokko no me ya bottle mienu miensa na wa frɛ no wodi dance ya say wow obi tumi frɛ nkasa me nsebuo no 2 days eba na etwa 3 days eba na etwa me nhyira nkasa fewrade say me no munduro ne bi no sa de ni na tu etwa afi na akoya dance die na de ama sefewrade nti se wo so wo hwan a sa yare woni ne bi woni pedua ni mu a me pa cho emanya nkasa bebre pre na kope good morning heba me chere bi na yedai na won so no nom na emwo wo pa if you say good morning heba me che eba ye emayiwa emrantie enka ye kan say adantemu mbesiriwa ene mmerewa na nkokora omu ina di adanse bi obi ba bi sasa na nkokora nso akokora oni oba nhia wo mpa so say he ma me wo hwa me wukunu wayo lumandie nanso ebrendri senka wo se otena hwili mu ebrendri so otena akondwem nanso ndey ne nananom ya mo se o dada nana yenyini papa yenyini omobuo omodu yenyini sa woni baba won so na wo sha adekem ayayare nana pre na pa obi enkope good morning heba mission bi no fa mbra every say edro ni yemmoja entini ene nompemu adwuma mama ko eduro bia ye nompemu adwuma bia ne sa wote se ye bon dewura tuminika na kopa bi eduro bia eye entini mu adwuma no sa wote se ye hu deda pre na kopa bi mama ko eduro bia eye moja emu adwuma no sa wote se ye bon dewura tuminika na kopa bi every say moja na no na ye station ba ye
blood donation. Because the entry be checking me blood in way, also be anya be 10, 12, 13 day corner. Or more mobile na do call high for 14.5. Me kwa me 15. I'm so wow. Oh moja power. Enti ka omo twe bag ne kwa mienu na me say dey bi mesra mo. Mo twe bag na because good morning and the fruit per the other. Good morning herbal mixture na me no nom nti. E ma moja no egu ni pedua ni mu. De bia me ya active. De bia me koba. De bia problem bi ni ho. Numbi na ya active. Obi o ho a ne didie na ko wutu no fese mo ndidi anadwo wo ya ne den. Anadwo na obedidi adentia. Na adwuma ma na kwan e ma ni ndidi ntam. Enti ni sasa na etia dia bla mesraw pe good morning herbal mixture mi fese wo freje so fese wo dem ho wo de okwo chinchina na wo ba na wadidie ko wie anadwo a wo de wadidie wie kra na wo ba da no numeduro ni bi anapa numbi ewia numbi wo be hu ni se anka first tank wo furu eya ya kese because of anadwo didie no oba bi si me wo ye mentumi ambo mi yem timi free ya na ye kese wo no good morning herbal mixture no wo de no wo ye ya ebe fa wo yem amfa wo yem so eno ano no wo de ebe hu sa wo no na afeni wo furu no so tia de etie enti nunum good morning herbal mixture bi na embo pa afema akomemra sem we na me nsoro so wonim say koko womo a omutuche ema ye dure kasia pa ye koko for the reason in na say nkrofo bi ma mi bi di ni kunu ba ye nchen na obeka koko sema na so ma mi we kra de ye ha ya ho nhwe clinic ha koto ye dure na efa good morning herbal mixture bi wonim say okoto good morning herbal mixture no maami si ni kunu ontumi nkuntun numu okotu se ya se obekọ fam bia kan ne debi opeje ni mu so a debi otena se a debi enti afi na onhu dia wonya ne ho na osesa na te dia onum good morning bia afi onum good morning wie ya ni kunu na atie sikikire na wo kwe mama me ka ne kura kire hwe wo dwale wie wo te sa wo ya wo hene bebre debi onjo kwa kototo nku bi de twetwe wo na ma na wo kala nso akose eye koko na eye osa no wo na wani ase eso prunsio wo ase eso kekao ase ho ye ohene papa eye koko no infections won ade koko tumi ye wo ya bere bom se wunya nurse ni bi ana doctor bi ma na ka kire wa sister wan hwa wo sen ye wo ya crowd be she koko me ka no kra na kire juma koko tumi dinum enti wo ho yo be ma wa tu se wo be ma mututu hyehyew infections ya ji wo be ma aboso mba cho ebi obekwa ase na ye koko num good morning herbal mixture if it's a good morning herbal mixture koko suro ni koko onum ya na o sa ase atu tie ebi wo dwale wi wo ya wo hene betete wo sa koko na ha no mama ko ho a wa wo te sa wedie ni mu ye wo honam ani atutuo na wo wedie mu wo te sa wedie mu tutu a wo don sa fa hundan den ni a wo nte sa ye no but inside no me pa cho eye koko na ha o sa no num good morning herbal mixture edro me bebo number we enu ne ye de fa koko fo nko a obi osimi wo koko ha me koko atete me pa cho good morning herbal mixture baye koko fo bebre ze say nipa ba ye over there ho en edi dance for saya eduro no ho enti mama ko de bia me kasa mbetena ase de ya wusigi eduro no nom kra na ye me fa no me de bia me num bi be week ni a me num bi no and then me kasa me num good morning herbal mixture che hwe week pa me num ye no me num good morning herbal mixture che enti woni me a me kasa fa no me no me ma me frɛ me so yere a me maye koma ni bi me nua bi afrɛ me a me so onum good morning obenya nkrofo ni bi on be kasa afa ho ba no no de omo no ndu bi sɛ te sɛ kra wonim eduro no no me ya ne boɔ enya di ena ne pen so enya di enti mpacho good morning herbal mixture numbers ni eje koko for no kwanfa number way 0246 59 41 17 0246 59 41 17 koko from kwa 0246 59 41 17 when you say etumi ma woto asenka se ne etutu etwetwon etumi ma won koto dwanka sa wuti pain koko betumi ama wuntini ma twetwon am wan hwe de be hye ofie beyifo na onim ho hwe koko betumi ama de bia wuti bo gen na wuhu dia wo ya ho eye koko no pre na pe good morning herbal mixture yare ni bi o ho ase ba mesraw emfa nkwhye ofie ena afa nkwhye nsu a wodum ya na aduane a wudi ya mesi koko ehye gire ho ena wo to yare won ketenkete mane yesa enti dia mede solo so no sa wo hwame na woni abrepa na wo ye ye kan say driver ni wuti na sie ni ma homachi na onan a agesa nyimre no ndu anse wasi fam pa cho pe good morning herbal mixture mi Facebook ka ni mu wo de anopa na watu ka na minim say wuntumi ni di
fie wonya biribi di a no meduro ni bi ewia wonya nchiwie bi wi a se driver for de de mompe wonya nchiwie bi wi a wo de num eduro ni bi eyimire mu ho kakra no konye fufuo bi di a pacho num good morning herbal mixture ni bi na fa bo ho bra good morning herbal mixture drugstore bi a ebe ho no ukọ ha wo benya bi ato pharmacy shop bi ebe ho afi herbal shop biara ebe ho ukọ ha wo benya eduro ni bi ato numbers no eye mienu se wo ho na wo na se tai wo na peja bacho we dro eye good morning herbal mixture dan ma me ba ko se me ho a na me nsei ayem titiriti e kebo yem titiriti memia ne saa te sa dia metwi moja no nanso na enye moja twe obekom no na ansei akamoa se ma me sha se wo no good morning herbal mixture bi ono kra ne dia so follow wo se baby di tinatet station ho no koto no ono no menu mendro ya mako ensei ene ejai ba ko se me nanso tumi tata sa peja me di shampoo bo na mawro okoto good morning herbal mixture bi num ye ejai obi si 10 months ni me mu mi sada onum good morning bi ne ejai me di sikura no obi ho se me se bu kra de me bu a ma yase ba we me saa enye duro ya ke me nim se saa obi bebu ni saa 3 days no ndidi ye ni ne mu no good morning herbal mixture saa nwa mani ne ejai mama ko baby obenya bi ato de okwankran yo kan shi draglin tinatet ho enye na ho ana repasha ba na se hello herbal enye na takrade fonko aa mensa na nimde herbal ho enye na obenya bi mo wo kepos amiami kurum pacho monko boachi ansa pharmacy ana se pena herbal obenya bi ato takwafo nko ewas ebibidro fie wo ho a mpacho abesam enye na ho obenya bi ho sanso ne sunyane for mosaic pharmacy techiman enye na ho be bia bre ninti kuro obekoso bia na shaman fo nko ekus pharmacy obenya bi ho kumase de Colinac Ashtown Freddy Mens onyana ibinya na won ho promise herbal obenya bi of have may okwa ha obenya bi afa dia me de so new road tafu new road uduru ha obenya bi ho fremine ni komo 0246 59 41 17 59 41 17 ofra number ya mabosu ya unsabaka mama ko DJ I mo FOC okay onyame inshallah Akoma 87.9 FM Monia TV Akoma mu Nsem dwumadie no na wo hwe na wutie ma me nko na mensan enko menia bema Ali Thomas eso ebiem Thomas memo akwa babiem yeah okay Marcus wadaro masanti asem no mu biem emame yo mami de tie ni se papa ye fa no Willie Jamfi otu kwan ko America okotena Virginia ekobo bra ewo ho okonya bruni ba eware wo Virginia ho na one no ewo aberma aye fa no Eric Jamfi na Willie coin papa Willie Jamfi coin wan say am Ghana habium na yere no ware no so amfana am Ghana ha ono ye bruni ono so amfana am ne ba no so wo no so amfana so am Ghana entimira papa ni wu no 1998 mo no wu ye owu na akra ne ye 8 years na osisi akra na anyini ababanye be 35 years openi papa busuafo ohunu bebia odi na be kire ntemu ho a odi na mo na odi be hia me na odi picture ne be kire me se menimu bi si na me so Ghana ha de nhwe ni pasa se wo na mabonten na odi picture kire sa de ya ohunu bebia na me yeso ono so na ne time aso so sanko America ho si ame no ka se o America ho na me so me boa no na eja akuma de bitma boa na ya hwehwe ni papa busuafo amano okay ntibrebe na oba Ghana Willie Jamfi ahu and ono ne friend no Eric no Eric Jamfi eba no ne friend no Eric Jamfi okay and ne papa ne de Willie Jamfi okay and na ne maame de saying maame no den de Hannah Jamfi Hannah ai me de best setting ba but maame no papa no every Ghana eko Virginia no no ko hu broni no ho but one na ama Ghana da I see okay and papa ni free mu 1998 okay inti say we no Eric Jamfi oba Ghana hifa na ya wo oba no di Kembology otakrade oni mo bi ho obanya obeji hotel ho no na obestay ho kakra inti akwa be na fascinate no oba say ne website no ekra no e kire say akwa wo fascinate na me ne website no kire so oba breman say o chinchina hwe papa no ne wo phone so
nti ɔkɔ Bremen Jase hene fie sɛ enka ɔmo no nso yɛ sɛ ɔmo fie hɔ gyem fifiri hɔ nti nka ɔkɔ bisa nti ɔkɔɛ na Jase hene fie for catcher and say o picture na ɛwɔ phone so de ɔmo ɔnkɔ print nti me boa no ma ne print pictures no hard copy nti mu hɔ na ɔde hyia me a me ne bɛyɛ den ebi hu yɛ ho ɛna ɔde akyire gyaa me sɛ oni obi a ɔga na ha nti me mmoa no na me nyina kyerɛ nti bia question me pese bisa no bia na bit my friend phone sesi a ogina so na mo betimi akasa. Okay, na osi time our papa every mono na ɔwɔ saying if you saying no 8 years 8 years dey na just says osa no ɔmaame te ase ɔno maame te ase na ɔse ɔmaame anka ɔpapa abakɔsɛm bia amfa nkyerɛ no because definitely sɛ bɛrima no ɛyɛ Ghanaian na wakɔ abrokyire hɔ na wakɔhyia ɔbaa no deɛ wɔbɛkyerɛ no bi a mefiri kuro wei so mefiri ɔse ɔma ani nkɔmmɔ biara ni nkɔmmɔ biara saa ankyerɛ no ɔmisa ɔpapa ne ɔmaame ani nkɔmmɔ ɔpatwɔ daabi maame no te ase I think so betimi abisa maame no ɔbisa maame no na nura na me kakyɛ so ɔmpusu maame no ɔmbisa no emu yie no so maame no deɛ maame no so ɔno onim obiara na din a papa no bɔɔ din yɛ Prince Jamfi no yɛ hwan ɔsɛ na damfo sɛ ne uncle but maame no anhyɛ da nkyɛ ɔsɛ din na papa no tae bɔ ɛwɔ fie hɔ yɛ Prince Jamfi na ɔmohwɛ papa no Bible mu na address bi hyɛ mu a yɛtwerɛ mu Eric Ajimai PO Box SN 640 Kumasi nti me di SN achi Santasi SN no yes Santasi omo ko hunu sa address we wo omo papa Bible after say papa ni free mu na ono no hwehwe ne papa achire no no ko hunu sa address we okay nti di e wo so no ye Eric Ajimai okay na sa address we no so baaye no obo di ase bia obetwe si na wahunu Santasi on address oba Ghana achire no ode we no test me say okohwe opa ba no oba koye no achi no konya sa address we okay nti me ma tun anamo akọ Santasi post office so na me koye no mo so kire say private information mo ntumi emfa ni pe corona na address no emma nti me pede agi se me ko original director hwan Nsem bebre no opapa nso efri mu no ehwa na omusie no ehwa na omusie no wo mo anya busuani bia onde so onimo bia na wo papa wo ho no so ama Ghana biem ene mentumi nkyerɛ anka ho asema kyerɛ because also wo mo nimo bia o Ghana ha o papa busuafo na wo hwehwɛ o no na o papa busua wo hwehwɛ no omunti na ema ne ba ema no ba Ghana so ono no kura Befset ekura no kyerɛ sɛ ɛyɛ Bremen ntono de onim sɛ tisa brochire o ukura Befset ne se Bremen ko no bi sɛ Jamfi a beto Jamfi ne Befset no papa no really Jamfi no Befset ɛyɛ Bremen ɛna wo so me okay papa no ame nyina din wo so mo de beto so ɛde ama yɛn okay nti no Befset no Willie Jamfi Kumase 26 December 1946. Okay. Bremen Kumase. Okay. Willie Jamfi. John Jamfi. Papa no. Edi no. Nti boy no nana no. Papa no wawu ni papa ndi ne. Papa ne friend John Jamfi. Yo, enti Willie Jamfi. Ono eye de wo free Ghana call abroche Virginia okohu meba broni ba. Ono no ekokọ wo ye Eric Jamfi no. Ono no ne papa ena your friend no John Jamfi. Okay. Yes mo. Ne papa ne John Jamfi. Ena ne maame eye Esther Jamfi. Yeah, Esther. Okay. Enti ne papa eye John Jamfi. Willie Jamfi papa eye John Jamfi. Ena o maame eye Esther Jamfi. But we no ne birth certificate no eye Bremen. Ena address no so a okohu se ehye opapa Bible mu no so. Eno so eye Santasi. Ye de efoni no ebegu so
because minimum said the Tiabiano, a woman sa papa no every Ghana and a coin or co warren Brunin or dear, but in KB on no ebedin como like KB a baby I will free and the on me jidis and corne ne yore ebedin coma and can ne ya ne bay shishan a chira quino and can mammy bet me a provide. Oh, papa cry was say what free crowway so and now free crowway so a push. I mean, no so can one can answer or say one pesa information and free nukuno. Also a pushing our minutes on the machine, the Nima Nidia Butcher. And that time I was in my mean so ever honor so bushy and be anyone, maybe our friend, any papa no dim come up. Where would the Yadia will bet to be no, and they are my but that. Oh, Miss, me patron, dear. Oh, the pictures on it. And see, when your papa no bev set no a regent fee. Yeah, wash show up papa was say we did 35 years, right? Akrano but the papa we know 8 years. No, 8 years. My papa no tia say something called because 46, something called 80 years. And see bev set no and yeah they actually so no you informations ni bebre because enye oba no ankasa na waha we eye somafo a ono no ebo mode anse obetumi aye adwuma no na yahwe enti bev set no minim se ekwa akire ekwa akire pa enti wadawro ma bia bia wo bia na efa pictures no so egu so maye bia wo bia na waboa yen na yatumi ehunu abusuan akira kwan we eye Jenfi abusua because oba no ede Esther Jenfi, John Jenfi, Willie Jenfi, wakwawo Eric Jenfi. Nti we no eye Jenfi abusua nti papa nini papa na da so no ne emra wo ware ne wo ware oba no wo ware na brochire ho nti no papa nini ese wo de se ye obusua ni a wuhunu a ubehu enti bomodia na eboa yen nim se wo de akọ baby bebre ni nyina ye enhwehwe te se de wade ayira na wo hwehwe no wokọ ha na wa ehunu a wokọ ha na wa ehunu a wokọ ha eno nti we eye obi a ohwehwe no enti ye nyina na ye boa na yetumi ahwehwe papa no ye friend Willie Jenfi na ne maame a wo no your friend Esther Jenfi. Ne papa owo no your friend no John Jenfi. Your friend no John Jenfi. Na yenim kura ofri so. And correct. Yenim information a yenim na yede emamo no. Nanso se busuani beti ase sanfoni we dia nanimu bai pa. Enti mekọ ye mi busuani a menka mehu no life and colored so hono ena bi abusuafo no nso ebra bi okọware ma amebroni na bi wa ba send pictures na bi amamo because definitely no one papa be di nkomo menya so okọ abroti okọware bi emu no wanfi wo bi a wo Ghana bi emu ono papa be di nkomo ono maame be di nkomo ebia owonuano ma na anuano meme bi o Ghana na woni ebinom edi nkomo wadawro ma we die mo de hye no wa free Virginia wotun aba wo so obehwehwe ni nchi ni papa bushia en wo ba ba hwe wo mo enti no wadawro ma wo kode na nso so ye ne enua ba ma Ali Thomas ejinem wadawro ma se wun mabushia yi abomode a se wun papa yi wadaso ya bomode a na fa wo WhatsApp message ebra mempa rough ma men kan kire mo enipa bi no ma rough ahye mo ma no eye ni bresem so obi be free ayi Virginia to beba na wo de ayi nkrata kakra wo we be chini de na chese wutumi nse nani abre so o hwehwe ne papa abushia ampa enti menya de a ye pe rough obi o was me hwehwe me maame obi o se me hwehwe me papa aha sei kura no ye ba akoma ya hwehwe abaya bi na oba ye no maame ye hu maame ma ne bai e ma ne be fa no koi enti no yade a ye taye enti se ubetumi aboa na se wunnim bibi sa ubetumi a WhatsApp ye 0245301541
462 0245 301 462. Bema no ankasa your friend Willie Jenfi ono na da so no na okọ abrochire na okọ ware broni ena one no ewoye Eric Jenfi na Willie Jenfi papa eye John Jenfi ne maame ne your friend Esther Jenfi. Apart from some information we any pictures we any other information be afa wo no kakra ye woni maame nko na me ne obroni nkodi nkomo ye ba ye beto akesi so na ya hwe se ye betumi ehunu ye wure ye ti akwadia obroni Mago na wo America na Debbie o se mi hia wa che enya asem ketwa na ntie ne doso menya mfroe migusu ubo ho mpae amen Eswanaso oh Debbie kakrakra Mago atari de na meji ako mete enim ho no mo na aha no say e be kokra mansesa aka na no no be ndeng ene ye nhwe ho okay ene m support o ene nke be hwe ne mo enye easy Euradia ye be wro simple tie okay ya be kwa ye power specialist Medase papa ebusia for power specialist eba hospital and then so ya bana ya ba say ya no eni tua se eye nkomo no a na egusu a ye ne edi say ye ni pe ya ye te ase na ye nyenwuye ya ye di akwaneaba na kire se ye didi nnuane ahodo ensu ahodo ya ye nonom ene ade no ye den yade no de edru baby e beba ho mframa bebo kakra nanso eba sa no a eya na hemfa na okọ hemfa na okọ nso a ayaresa wonsa ebeka baby ba akopɛ na mekan for the ama wo se obetu anamon na waba power specialist herbal hospital ya so ye na abanko ade a ayaresa wo ho no mo a etwen wo na nse buru ha ya ekoso ye se nkrofo de rubber echechecheche enema ema yedie no na so obi kura beka se timi de menom nsa me de menom joto menya basabasa eduane e wose medie medi bibi e wose me ye bi e bebo ama pomeden meye nanso yare eba wabisa ho de ntia na kire se enema ekoye nipadue no a ye hu ne se eye kama no ense da nya kama saa ensu mpo a ye nom na no video bi ana mehwe na okobra ne hye ne dem na ohwe dan kitikiti bi mu a woyonko hyemu a wobu nsuo egu rubber bucket mu a wo twa sachet water wo ne dem mu obisa wo se nsuo a egu bucket mu ye treaty chese yetimi twa bi na machine na ayefo a wo bi yetimi twa bi enti woyonko hye dem no wabu nsuo egu bucket mu wo twa pure water de ba abonte abeto ama nkrofo am wono mu enti susu ampa se nsuo we bi na wo kono a enye yade na beba wo so ana yade no nti na ama na do so no but eba sa no a enti ne bebre bra power specialist eba hospital na yenhwe wo na yade eja obi benya wa na efri yade ama me ne one sense no na efri yade nka wo ne wunie na nka mutu kwan enso yade nti wunua no kɔ wo de waka dem na kyese yade no ankasa kra ne ba ya na se niema bebre emesikani be ye hieni yade ma nipa kese ebadane nipa ketwa yade ma kyerese niema bebre no a ehwerew enti misrew ehyaase na ebobɔ ba atoa na mo ne bra power na yenhwew na ho beto wate me ka cho se yade bia yedi hu dwuma na ya na ebre ne swanti ene yetena se na yabobɔ kakra bi de akyerewo enti wa wotie me wa wo hwe me na yade adokoro wo ana wunua bi wo busuani bi wadanfo bi ene wo yare age namba no boa no wate fa ne bra na ade ne ba na obenya na yare sade bia waseda empa n'anum da
enti number no is 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 38 31 0200 38 38 31 na ye WhatsApp line no ebia wakotwa scan no person de chere doctor ana de person ne doctor di nkomo WhatsApp no so moye voice note ni ade a WhatsApp ne 0555 79 78 78 0555 79 78 78 enti number si a me die gu we emu bia obefre bia no Doctor Ebejo Sona wano edi nkomo enne nkrofo bebre no a complaining about ulcer obi si me yefunu kame ya na me ntumi kra na ulcer ye yade bone ankasa ulcer ewo so abra wo bre no eche kurei enti mesro ulcer na etete wo a to anamo na bra power specialist eba hospital ma yen hwe wate wo yefunu timi ya wo ya na hu de wo ye ho ene eto de bia wa wo tenkasa obo so hyehye obo anu nyina hyehye onfe no onfe nyina etutu wechi bremu eye wo ja ulcer no aye ka ne sa no eniema ne oyawa etimi de bre ni pedua no enya asem kuma obi so wono mu a osenti wodidi aduane no ekọ ni mu no a na ne bo so nyina hyehye no afi na ne bo efono no obo se aso opeso ofe afie yi so ntimi ma ejina ne bo so sa ne homete ulcer ne nsa no adwuma ni bi na me ka kire wo no de ono nso timi didi ye no aduane ne koto ne yem no ana ne yefuru ahyase ekeka no wo sori ya wo suro se woni dinti se de be ya ne yefuru nkeka no nti no a wote wono nso eno nso so seteria na chese ne onya problem enti ulcer no wono waye no kwesi enkwesi waye no kwade nkwada wo ye no hwea enye yie de obetimi ye no ane se wo de neighbor power specialist eba hospital na doctor edi eduro akano na enyina ye tibi se enkrofo ta aka so ulcer de so ano ulcer ni eduro nye no kre wo ma power nti na wo ka ne sa no na aba power specialist a ye be kire se ulcer eduro ewo hono mu a wono ma ebeboa na hyew so ama yade no efiri ni pedue ni mu na hoto etumi abafie afen so hepatitis no a ama onase apagya na ya na obi si onase apagya bia na chese wenya hepatitis there bi obu ho ya pemfo ye nyina enim sa pemfo de ne nase tata ya enye news na obi so wono mu a wokonkrai ka wokofuru ye wankofuru VIP ene ka senkaya obey comfortable na mom yanum de bi no wokofuru ye ene epiepia ne ma ahyehye ka na se a nti bebi odi na besi kura ye dene wa mo ne nan sa okoduru nkrai no ne nan no atatai eno de enye problem eno no nan no bebi e wasensi na ntimi ensi na yesa but wo asa ne ma mienu ye ameka ho asem ente sa na ewo mu ana na se ayekufu na apagya ye de ensa wo mu ayese fom ewo mu ana atwetwe ewo mu ana asa ayekufu no na chese ye obrabo no na ebo wonka ye se problem bi asase a ebobo edeba afi wo tinkasa wonfe na wonfe ya oyapa erube bi a honam kekawo tene honam sikeka wo no ano de udware cross still na ho kekawo na kire wo se obrabo no ebo wonka ye ida se brabo no problem abem ana se srade a abata ho no enye srade ketwa srade nso de bebrebe woni pedue ni mu a enye na nkampese aboabo ne ho akotai obrebo ne ho na kire se asem oyaba na wonim se wotenatena ho ma hepatitis ana se obrebo no enfomso abemu no ekọ ekire bebra eno na abehu obi na ne so atia na ne fo aye do ne fu na pagya na ne nan nyina tatai ayese nsuo na ahye ne fu ne nan ne mma na se wo hu se eduru bunum enti mesraw emane nkodu sam pempenso na ya na mistakes bebra nkrofo ye ne se eye saa na omo de akwa akose duabo na omo de akwa akose edutuo ene o kaikai ne tirim tokwa bia na ano ne antemansa koye no wose ne ejama antemansa akobo medua wo mechi me pacho enye duabo ebi de ye duabo de na nso me kire wo se hepatitis no ebetumi ama waye te se de obi a yabo ne dua enani kine ya wo bewuo enti bra power na ye hyew Jinamba ne frɛ Dr. Sisi a me se yade a mantimi amohu din no nkyerɛ sɛ yenye ho adwuma
ye breno na ya na eno so enti 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0200 0200 38 38 38 38 31 31 your WhatsApp line is 0555 0555 79 78 78 compo for minimum bra power specialist by hospital compo na be ko ye mfa sekan enkan oyo ba fibroid agye wa wode no aboso ama awo ni nyinsan a wo pɛ no emma fibroid na ye kunkunfa na da wo yem ewo mu anu oye kukuru oye funu mu on be kasa abofra bi na da ho so na nya abofra moje sufi no a aboaboa ne ho anu a aye kunkunfa no na da ye funu mu a ha adwene saa no entu bon se nyinsan no kra wutimi nyemo a na asɛe wutimi nyema na asɛe obi so anyem a fibroid da ne yemu na adru bre so obewo no na eno so kra akwaye ahyem ye beyi akwada sa akwaye fibroid ho operation enti mesrew oba power ye behwew ama fibroid no aba besene ko abra yemfa sekan enka dodo no aya na omusuro se bia ye de sekan beka wa ma akofa ha obi abada bi power de ente sa ewo ho nti bra na yenhwew na enije ebebe fie siatika no a ama otoase echewo na wonan kokomu ntini no etwewo a eye wo ya wode na wo sori ensori ugina nyina wotena ntena no power sebra na yenhwew na enije emre fie na ye ka ne seyie no na me ka kire wo se edua ya scan nso ewo ho enti betobi ne no enkrofo bebre na anu no bi a wo mudi ho adanse enti wote ho ye den bra na beje wo de ubowra heba shop bia mu a wo se me pe Dr. Akoso edua ya ne dura ye friend se edua ya scan no nanonom wa uyefunu takeka wo bo ano hyehye wo wudidi a na wo fie aduane ni tugu kyesene ma nkoyie ma wo yefunu no mu no me kanfo edua ya scan no e de ama oseno no bi na ebebo opa ye wi ade akwa akope hebaten heba mixture ne nso na ero de me say eno ye ntwan se ebe yare ansa esanse ehye bag mu ne eno no nkakra na boost immune system no de bia ya hoden no eye kama de bia nkrofo titi guo no ne de ye da so gira ye nanso ene obisa no ase nyame no kre nyame nanso na hebate na eba mixture no nso a yakopon de hu tumi ama eye Dr. Akoso dua ye no eno so hye bag mu a wo nonom ama ne emetimi akoyi e de ama wo afa mema no emunyim so yie jirikagiri no bema bi wo wa wo hunu abonte a wo ye brane chese wo a wutimi imagine se bre yi pa me ni radem a obebo adwuma wo so na kapre hute enema nkoyie ono a wogina wono anim ne ho se nema enkoyie me pa cho e ma ne ha adwene sanse ma me adua ya waba se obeboa mema no enti no odi jirikagiri no eba ye no na ma ko jirikagiri ne nya nkrofo aphrodisiac ne bia sanka wote adwuma mu yi no akohwie bia no ka be hu ane sa de ya sori gina na so afi na wo be kra se me kofi aba na me yende ye ma wo nko wo adwuma mu ti nko we de wo nom time bia wotimi hwie bi nom esiesie bia na mama bi ebi efi bi niema nkeka bi e na ama obe masem akofom a onomu a eyi sa niema ni nyina enti anytime bia wo be koso wo no yire mo ko bobol wo park ne so no ai rade a ehwa na bo nsampa wano meduro bia ye friend se jirikagiri eduro papa na nse man na o ye so moto ese man to no mo de Akoma o mukunu no mo se ma papa nom na yemfanye adwuma na anu aye ko eputu oja koye health screening wo hono mo na me se ahemfu nyina ba jirikagiri ni bi ma memre wa ma me bia wo se broni mam jirikagiri na me se ma me panyi de ko se hwe tena hwe na se jirikagiri no ebo adwuma enti won so pomodia kope bi ne nom na bebo papa ubowra heba shop bie mu a yenure ya maka ho se mu benye bia to edua ya ointment no nso ye de srasra amansansa bia aba be gugu ye nipadua no amane ma ye basa no ebeyi ni nyina afiri ho no mo na afa nso obi wo ho a o se me ye adwuma ma bra me da mintimi na krokra cheme odanda ne ho wompa no so saa na ade achewe unye bi na de srasra nipadua no a ebeyi saa wo ya oni nyina
firi hɔ woda wobɛda sɛ bɔkɔɔ kama enti power ɛwɔ fɛ yi ase yɛne Jasbro filling station no ɛdi nhwɛni mu nkranfoɔ nso a mohwɛ yɛn monkɔ kwabenya ACP main road no so na takradefoɔ nso monkɔ Anaji estate yɛne Anaji primary school no ɛna ɛbɔ fipam gye number no na mebrɛ aso yɛ number no yɛ 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 38 31 0200 38 38 31 and your WhatsApp line is 0555 79 78 78 number simu bia ofre doctor one obedi nkomodie hia ne se ofre ye no utu anamo no aba na abanko ade a ayaresa eye wodia ayaresa ye wodia nyame enhira papa aha Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mu nsam dwumadie no a na wo hwe na afa wutie no na Ali Eric the first time all Benny and Asa wedding kan ababi ebe 90 mu na osan ba de to so abi odi be hu we I know they meant to me entry. Me first time me di hunu no say odi ba Akoma se ha. Oh okay. Maybe on odi kan ba Akoma Ghana ha. Say me di kan ka so kwotena wo takrade no. Be Akoma se the first time odi ba Akoma se na me di share no. Oh woni ni di nkomo kakra na o se ye wo no nko ana se ni nuanom bi e wo ho. Oh nua ba ko. Papa ne ba ai. Oh okay. I see. Na oba no na ne ma me nim say oba Ghana aba be hwehwe ne papa. Mpatwan. Oh okay obona mani. Obona mani. Mate. Enti yeguso ya ye hwehwe no a bit informations binumo eba. Enti ni nyina no ye pedi akire. Enti be patcho bomodia na efa pictures no egugu so mame kakra o start here o tu kwan no di kan fa UK answer o kokko school kakra wo UK in terms of we school na o de to aso call America by 1980 mu ho aha papa no Willie Jemfi no nto di kan ko sua de kakra wo UK okay enti yegu so ya hwese o manfo ne etifo ebetumi aboaye with pictures no na obi nso say yakosantase birth and death registration registry wa yebetumi ama wonom so aboaye with that address no nti yeguso pictures no na yede eguso no we no eye Willie Jemfi edie na Eric oye ofawo mame ana ofawo papa Eric Jemfi the color, the skin color of our papa. The pictures scram or black. Oh, I see. Because yeah, or cup of far or my color. Okay, of our papa. Now we share or my men or papa and funny now also like the facial way no of our papa. And then you know so also papa. Oh, okay. Ononi. Wait the papa ni. Okay. And see, yaba no Eric Jemfi of our papa, one for my color of our papa. Oh, you too. Oh, very nice guy. And see, Eric Jemfi no near ne papa and Willie Jemfi no near waba Ghana or ba Ghana say or ba beshe ne papa Luciano me pacho or no any or no new phone and a daso no. Aha, nti ni awo hwehwe wo papa wo papa abusia o papa de wo frim wo abrochire wo Virginia ho aha wo papa frim nti no wa basa wo papa abusia na opese obehwehwe wo mo akira kwa ono kwa wa ya de o because eye me wanwa say nani abre say wo pese wo hwehwe wo papa abusia sa obi o akọ wo behwehwe abusia no kwa ka bia say yo ma me bia oba behwehwe no obi o papa abusia de nka no de mo de o mfie kra ni titu ye sign wo no abrochire na wanyini wo ho no na wo ye citizen no de nka wo de ye de nso ni nyina yo kan so so no so awo so awo de awo se ono so ne ma no ehu na chiri kwan so aho aha o see at least o say ohu
the background. Said you be okra slave crana, you don't call that no kwa mukra sen bagana. So mo bagana be because onim country crow fi. Bua ha so fi Nigeria so fi Ghana onim. But only onim so fi Ghana. No bagana if bem no oko. So bagana if bem no oko. Nto onim say once or that's what information we there or hwehwa obehu. And no me me no na ye penny ana. I on the penny on the first born. Okay. Ba ko ni oba na be ma. Me na ni nkomo. Okay. Nti omo eye mienu. Ti ne ba oba e se di okọ ye nya be sen. Be 2 weeks in here and 3 weeks. After 3 weeks. Be 3 weeks. Ni okọ e kra nche. Oh, okay. Eti say the em say so far. Information I bet to me the ama etiefo eno no enti no ye hwehwe some beboa infoni ne guso no what was it infoni no na eguso no enti we ye papa no infoni pacho we ye William James na ye hwehwe no busia no wanda woro ma ye ni say busia no o ma sentimi emmo say ye nya busiani bia so obi ene because ono ankasa no ka so oti ase a 1946 and ye won no ye won 1946 and o free mu 1998 it almost be 28 years ni what you see anka 80 something years you know Luciano ebi etiase ada ebi ane maame ne papa na omo be free mu de omo de omo ntiase because no kra tiase 80 something de ne maame ne papa de ye nyi ni so omo tiase but ebusuani bi etiase nti madawro ma momo aye na ye de share ereje fit me hunu ne papa ebusuafo no aha Akoma 87.9 FM amenko na meni abema enkokodi enkomo ai enkodi enkomo emra sisi a Akoma 87.9 FM for message no ebra ebia na information bi ebetumi aboaye was 0245 301-462. Ubetumi so Afro production lines. So bamana mama wapa. Many aba fefe nyame hira wate. We nyina che papa. Atiefo ne ahwefo amo wachichi ni penche ye yenchiachia mo na yemfa nchia so mu de emfri hack FK mpacho timia ye ka hack FK adaroma yen adura ya tuni din sha ena hasa aye capsules mpacho empanyi sisa asansa ofa de a ya no wode kire ntimi mpacho mo hwese de aduro ne sisi tie nie it is a cameraman na de atosu ya se de tie we hasa mesha ena we no aye hasa aye capsules say the sisi tie it is a wokọ aye drugstore wokọ pharmacy shop ana over the counter bi e ben wa also hasa mesha de ye kese ana hasa aye capsules no wono so so yekuma na we ni yensuo kese ne wo yensuo ana ketua no ono so ya press so hu se de mede kirekire wono a na ye tie ne se ye ka eye ulcer yen ana yakofa enura etimi tu ulcer se fini padua nimu no yen ana daroma menua ba fefe yakofa badwama so na ye ka eye hasa mesha etu ulcer se ni nua eye hasa capsules no wono susu etu ase pa entime pa cho so wo hwe me na ahwie yi ana se wutie me ene ahwie yi a bomodna se obekwa kopesa enu mienu biato hasa mesha ene onua hasa capsules wono no nim yenu no na etu ulcer na se na etu ulcer na se efri ho ma hoto na yema Ghana fo ene wiase nyina ntiase se yeka ulcer eye bacteria fe se H pylori be ba cho tieni ye pa H pylori wonom na akofa sa eye yade we eba no moto ye fro antia ni mu ana ye nso antia no wo moto mu wo mba guru mato pressa wo mba guru ni padua ni mu wo mutimi guru ni padua ni ma me nua ba fefe na wo body na ayemre wo nante kakra bia na wani su biriwu wo ye adwuma kakra bia na wa bre obu onom soso kra ne na dia ne sei na osa na ye no a wotimi etete sebi ahoro sa me pa so wudidi afa cheme e ma otete nteso sa bra ba ma wonyem anasa oba wonyem osa na sa ne sisitie na osa esan say ya na mpempi ya ka say manya stomach osa ne ntini ya na mpempi no Ghana for hwe nimu say osa ye wone a ya na ombonya pains wo ye funu nimu anasa ye wafunu nimu da bi osa ne yo mahudu bebre ebia so ye wa awon sunsanso a ede ba woni padua ni mu de dika diodona osa ne de enne ya na empempi na busua se to eye wo yefuru ni mu a
ya na de bia na ma yefon no eya oya so hu de tie nie ye wo peptic ulcer na de eya wa mini aba fefe e ma wo eta experience heartburns okokota so papa so tie mi a kopesa adro we enom hasa mesha and hasa capsules ono no ma ebeboa na asiesie atu ulcer na se efi honom ama ho atopa afi ye osophageal ulcer tie hanom ye ka osophageal ulcer no a wono de ema wo muni mu ano etimi ye tan o mene ade a eyasam wa mene ade asoso eyasam sa na akwakwakwaye ulcer na ebadi padua ni mu a etimi ma onye sunso bebre na me ba chew me kire ba bia ye nuri o pe bia to a ubenya bia to ma me mfa number no so entodwa wo a wutie radio no wuti ka mu wutie me anase ne wuti wabra na so ba bia wo dwewre wutie me a ulcer nei enso awodo a me brobro so yi se sunsun so na ba so a frɛ number yi ma msisi yi na yenko yanim ye number no enie frɛ yen sisi yi na yenko 0240 0240 238 310 0240 238 310 anasa 0203 822 855 afen yen hwere wo ha say se ulcer no eya wo say ya etimi bone eya wo nsunu mu a H pylori mu a no menu aba fefe wono ye mo wo bone papa na so mo ba nsunu ni mu a omo timi bone mu ama nya bia so se no kwasem nie se wo kwaja na so a obo se ne moja wo mu eno no boni say blood in stool me pa to ne se na se ne ya wo pa ne se bi wo kwaja na so na ba kwaja na so ba yimreko magu fam wo na se bi emoja wo mu a na eya hawo na ya tete e ba sa na obo se ulcer ne ya wo etimi ma wo so se esan say hey what wonya appetite ne kwampo so obedi aduane bia etide bia no na wo so tia na ete asantini se wo so atia na so wo so do dua so me ba to wutie mi a masa nwe mienu ehia pa hasa mesha ana wonu hasa capsules me ba to so wo kumase na wo pebi atu aton ana wo pebi ato a ko PFA pharmacy yan awotafo new road Tafu Neuro Johnson, Hormone Yawo. But just so okay, so ko Fred Men's Herba, Oko Mabenya be ato, Oko a Misty Herba, Oko Colinake, so Ubejabi, Sasuna Misty in the arms, Hosunano, Ubenya Hasa a Mesa, and I Hasa capsules, and but was saying Yanoma Bruno. Cassiano Opa, your crew, and I say, O corpo, able to so. What the answer so did you no Passeya, what dear Bomma, Shaka Panema, so. Nanom wadi dia wi anopa no wo wi ano wasan so atwen na de eye capsules na ye topa ye me na se press no so hu na eno so wo de aka ho eno beti eye mienu 30 minutes achi no twen wonom eye kese na wi no na wate wi no mienu na wanom obaye na sa wi a no aye sa na dwo wodofo wutie bi ulcer we are bone pa ye eating habits and I say a lifestyle bi wo mu no etimi the ulcer ne ba na mumu ne ye le mpempi no H pylori mu on he me so oba say ya se ulcer ne ba wo say ya he wa chibrem no etimi ya wo yese ya e ma wonna wo ye adwuma kakra bia na wabe de bia chese bia ni ti woni ma na wabre me pa chow sa eniem ama kan nyina yi ana science and sentence ama bo so nyina no se wo hu bi oni padua ni mu a entna se na nya hwahan e ma ulcer and do abra yakofa aduro papa abadwama so a Ghana for agye atum se eye hasa mesha ene wonu eye hasa eye capsules to 20 mienu enom na abra bia na Ghana for nhyɛ no so se woto ba ko pese na wonom a enya de be ye adwuma na emom no 20 mienu wonom ya ata ne ata kenkenka wonom eye kase no na wonom ketwa no na wode ekɔ anim na wode siesie ho kai na sa no so se wonom hasa eye mesha anasa wonom hasa eye capsules wa utu osase a efi ni padua ni mu a ekɔ anya de a ebeba biem kura etia no wasa no so osa ye wa he ema wonna de bia no ye suru ha de bia no ye mobomobo de bia no ye fita osa siw yem se ya ebetima mo wura ne papa what me se wada odofo se wo hwe mi onua TV so ena wie ya asama me ka kire wo ene se kopa eye hasa mesa ena eye hasa eye capsules
Monum ni mienu bomu no na wodi tu osana se na wodi fiu ni pedua nimu na ho to bafu ani a enya asem kuma kura me ba chaw ebre nti se wo kofa dua na se wo hweme na awie ya ko Gapson Pharmacy okwa obenya hasa mesha ene hasa capsules ato anom afei se wo eyetakwa ko owas abibidro fie okwa rom a obenya biato na momu no ye ne ye wo eye kaswa yanko Jukard Pharmacy ehon so enrei ye benya bi ato na kumasefoi yenuma osa ayeye ne no yenkai na yenhya no nso se adu papa ba ku bia ba wo ba ye no wono de eye osa nko an otu ase fi ni pedua ni mu enti eye hasa mesa ene onu hasa capsules ye no mo ye tafre no ne ye memene no na eboaye ne di tu osa na se me ba cho me nia ba fefe me hu se me bre no ekọ na so am fa me last number no tudwa na de wo tie radio no so na afa so de all TV so no won kope hasa mesa ene hasa ye capsules ono no mo no na etu osa na se fi honom na oso oho to bafu ani ya number ni de jane yanko ya number ni 0240 238 310 0240 238 310 ana say 0203 822 855 minya ba fefe na menja wo hanom wai na me fa wisi na mo menua ba ya wote manim ha ye wiase ma menka bibi nkire wiase yase kama oye papa edawanim oye bonenso a edawanim menua ba ya fefe me ne wi I'm primary right the bia me hu na na ntai no ana ene masaba ba bi last week say me sabi sia na your friend charity ampem right charity apia yeah ya saba be sia na ya sanantia ya saba ba sia radio mu etisa kama ye na bone a yitimi etiabusia ye nsantwofo titiri be twins and twofo for ma mpacho se bere ho no mo mo ma ye no do ye ho ye nya nantitwa no nsantwofo ye nya nantitwa ye betra no mo ya ye se ye ya baba ye betra no mo ya ye se ya sofo aso ya bua ya fa nya me fa bo ne ncha ye be de asi ase injures me say eno ana waka no nipa nso ye adwuma we ye bia ba ya wukro ya ye ayi ali mami minya na ayi ya kana sani ye ni abeme erejan fi o mame oye die ni oye Asian ni din on dem ambonche no wa mo mame ni din anche ebi asanki e bo mame ni din so a ebi ankomu so ebe hunu bi ko minim sabi etie bia wo ho no woni abusuafo beka senti wo mu mame ni din wa but infoni ya ye dey abusu dey I think say any information is I think say enough bibi o wa dey so na ti se na mi so say adofo mbo na ya nhwehwe papa no okay na bibi anya kama okay that's nti de besi bia so okay information bia wo benya bia nti enso de benya bia no was ye tu ho anamo ye na te ho no so ye be ma waso ati okay mate okay ye be hwese ye no so de din komo na mate ye me bi ho no so akeka che mate ye das eso me das okay I have 27.9 FM on your TV say on your TV ya me shamu pa na ye gusua ye hwehwe nti information bia wo benya de amaye no e pa cho bomodi a ibi kakra bia wo benya amaye no e betumi amaye hunu ebusua no etra amaye twa ye no e na sisi aye ba ye de dia ka e wo men kokra branyina mada so pepche olman obi ne yere na ma ode ne ko hin musaba madina chi manin hu hwe o gafra nim se woninye ene wo behia Hebas. ABA Hebas. Osofo 3 days. Osofo Oyoni. Osofo Abrantie. Osofo Rasta. Bromai Dokota Kunyini no. Obepie wa Santimemu. Wono na da ABA Hebas Center no. Say ye glaucoma na se cataract ye kan se ete. Wo kwa hwani. Na woni ate. Ye nye operation wo ho. Ye nsha hwehwani wo ho. Ye mfa duro so mu ye ni so wo ho. Eno ani se wudi didi keke. Ansantam hwim wani so da ho clear. Woni haw kra. Say ye nam haw padia. ABA better
ne tesa waba the bridge kojo tokra no kra wo de kwa ABA ebesem na kenya na ho peme wodura ye friend sa manpower no na bem wo podjuma sa branche be una so ya kase ne wodo ma hinkro Ebenezer Preparatory School Akoma se so be unu ABA Herbal Center wo kwada so dwuna se enjina se toilet no ge ye adwuma ejoda kopem memene da yen e wo 0541 565 199 ABA Herbal Center maniswa da ho Obo, me who ye? What sorrow dear so? And then the Maria Yabo, Doctors Mania hepatitis B. And you know, oh, Henry, Dr. Agosia Dia, what power specialist have a hospital? Hey, yet dear was Sanya Bini. What hepatitis? I hear someone word on Guang Kron. Nancy, baby, for what can say. One of the hepatitis award. What ya to be America? The UK Bruchimem, Nakas or Janoka. Sir, na fatally van will fry a donjon. Ebeko, prostate, second part to go. My boss and all set it say what Sako to January go so Fako Power Specialist Herbal Hospital. Oh, we're drunk as and you went go. Oh, say you don't me. Oba, unchira me hwasa mebre. Kumasi, what will say yes, Level Road, Jasper Filling Station, overseas, and grind. Kwabenya, Pokiasi, SCP Quantum Poniso, Takrade, Anaji Estates, Anaji MA Primary School, Shanimu, telephone 0244 544 422 0200 383831. WhatsApp 0555 797878. Power Specialist Herbal Hospital. Yajela stop. Hello, me dey grow fine. Wonu muatu, wuntu minidi, wunim ni entira. Ebasa na ekyere se, yariye ewura woni padua ni mu. A ni padua no pese wo kutia yariye no na enam se. Ehwoni nu a ewo ni padua ni mu sa. Na enoa na ni padua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mutu, enu nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje, emani padua no nuani Nro, Mawutumi Didi, Grow Fine Herbal Sonic. Wubenya biaton wo pharmacy, ni bia ye ton ebibidru. Se wo peniduduo mu etua. Fresa ahomatrufo yi 0244 596 532. Openfo die oma kwada no fo. Nin kwada wonya mfie dumienu numu bi. FDA age edwadie nkratowo yi atum. Hey, akwesi sikedru amanfo siwaji jame yampa den sikedru eye basic cash na mana made me wona nsen no basic cash eno so ne de eye game aye bono woni mobile phone so a ebetimi ama wenye sika bochu egu na sign up mebo game yi wo me phone so eno ane se wo be dial *245# eye simple cra e Ghana jollof ye wo trotro ene wo gold mine ene ma me 100 phone yi na me fa twabie e wo hia so be kra Android phone ukra yam phone kra na ye hia ne se wo network wo so na wo kakra da mobile phone dial *245# eye simple cra sign na me hia so metimi atwa game yi as low as 1 Ghana cedi ekosi 1000 cedi emu aya atwa na dodo na dini dodo na so be ka me ho na kye yen cruise water se dia bazika se hira we dia kakra ma me na me so me fa twa bia ene onua jiwe ansa emu no uyeye na etoma wa aya kan wa himemu na nyame hira me ntiase yebehia basic cash any gratitude National Lottery Authority Caritas platform agiatu bitimi akwa website www.basiccash.org and see your telegram basiccash GH bout ticket bia qualify with your monthly jackpot to bet me win 50,000 cedis. Hanye kom ebusuapani ebekasa titru ni ema no emema mo so mo ka ho eye ebusuapani kasa yo ebusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nyina nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efuru se de omanfo enyim di panabra na wote ase pepepe ambulance ane ka papa wode fefunu poor bearers embrantia wo su efuru de maachie enhwen asiedie efuru ntade local foreign nyina picture roller boards video coverage me kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services enu anuane wo yiase e wo asofo a wo ye hufusom wo MCs for occasion bia event bia God's Way Funeral Home there because everything under one roof ebusapani we dey ntwaso bio God's Way Funeral Home no a any the right company no na ye be hu won o kumasa safo leba kani koko board da no ehwe animu hɔ a muduru a mumusa ankrato ana momfrɛ 0322 006 221 ana 0243 73 74 57 and 0266 1946 78
Okay, my yansa mamu akwaba emra kuma 87.9 FM on your TV. Also from TV akuma mu nsem dwumade no na wo hwe na wo tie no. Na yenko mamema bedwafo akwaba. Pastor Julius akwaba. Sika pa akwaba. Ma bejoso. Na na bi akwaba. Bejoso. Some ho ye dey. Na me ajo. That's what most stress. Isa ke mo ono ka se bi e na mama nza mo ho kire mu ni nti no mu hu bibia se ade so abdamo so but se koyie ma wo na wo hwehwe wabusu a aden mo dia ho kire ye bibia ho kire ba wa just with updates na yema ye no yes Akoma obient because be na if you see framing or movie update you na ya ba story yes more updates and fan to so many enti yema ya di kaka ho asem but e bia sabre no na onya maso a enti yenua ba Justina ya nine cancer won the 9 mu na edu se wo se yetumi episka na yekokoye ne surgery no ye bo modia omobai ema abedwafo nyina ye fa ye boy ye fa boy ye bo pa ye de betumi bia kakran no mananti abre in fact Justina no mananti abre wo manya bida nyeso mananti ko mo ebe mako bia ya mama ye kan ma atie fonti asese adwuma we na ye no nya ya na nya obia na pene ye o na ya na ya adom keke na menim de Awurade de adom ye a nkofo ba ye timi hu mobro sa eto ko timi kasi esenso se ye nya bi ba nipa nya ba ye nim ne besi na ahumobro bi enti na o ma ba a na ye ho kire yen ene ye so mo nko ba bi fofo o mo tinia wo mo anya bi ba bia ti for a year it is na nka wu anko mewu o ma anya bi ba bia until say o mo sa de be dan ya na ye situation na ye ntimi nsa mo nko the second time because we may not know o mo call back in the ebe kwakosi it is a different thing say obi ba na ye some of these things are no cause enye mre mayen and ono so ye pam no so nko na say ye reject no so ono so nye mre ma no we say e bia better stations bi near there but sometimes e bia o mo kono me kan report jojo na ye di atem na kwa ye di o mo fa so no but I had your mobile na aje o mo fa so Justina and wakasa no yes obi o timi ka say ma mo ne makasa makoma to me yam and so Akoma FM ne Akoma mu nsem dwumadi aye di very difficult for us but sometimes nyame hu mobro we mu ntene aboa so when we hear Justina on screen see so a o say afede nyame adom ya koye surgery no very powerful no da no wow na no ontimi nante so a na okuta crutches no ye betwa ne ade ne cancer AD9 no and then one bandage they are bandaging na nyina you could see say doctors are no adwuma on say nim kra yes time ade ne o ba ha no say ya wo mo na ya oda wo ya o say and that so bia ba she sees some hope enti adwuma Awurade adom wa fire na wo so aye na ye ma wo hunu no sometimes I very important we let you know what we do with the money now you're raising obo wa otenchen what say you raise ka buza say omo de ye den na nye omo adwuma no na hwan ne ade but ade ba kwa nche ne so no say ye nyiji ska wa ha say ye de koye obi hu adwuma enkonkodi kodi ya ye be akwakoye dia wo aya what I say aya wo ne chire no kwa na an say enye by force say de na ne femu no ya ye adwuma na adwuma na so aba na ye ma omo a ye na omo ebo bra no ehu bie no de ne kwan so ano because obi kwa wo ho a say the Pastor Julius okay ye wo bebre wo ho a ya ye na wawie no kra na excuses ana me ko hana ma me sise na me busuafo se say you all kra be friend bie mo nti na twa bia me apa ba say obi aba kra no aye na kra anye bie mo no my friend no and excuses asa de wo ha no asa wo ha no na obi sa level na onu hia no de
of one or pay you na jo ma chese ba ku ne betimi aka ho asem de se de me Ya bo mo china. Ye hwe na nimu atu. Wonim se me ba ya na beluchi busa me ho asem. Yo, etu de guy. Ye hwe na nimu atu wo china. Na se wo china ni ye hu no a. Oh, and I think that for you have to bear with us. Yeah, you might hear no. And I always and yeah, and na so sa. Ha, ya na nkofo fi say adwuma mo ye ndem skara mo jeje na makodi da bi ya nyeje nkodi. Ya nyeje nkodi. Sese ya we person wanya modin. Na de nine ya kotwa. No me kura nti sa de ne de mumma no enyem ya tia say sa no I mean ye nso nyame suro we mu yenye se yenye amrobe ya amrobe sa nyam bro fosika ye be kwa sika na ya amrobe sa say sika fo na ye ko we mu mo bro fosi na abi no mo mba kwa bra ye bre kwa musika na ma wo mo obekasa sa emu quotation emu faibo Omo nso munim. At the end of the day, this a dine person I can a part to get 2 mama. Can you the best? Anka ni escafona moku imuna moboya brono. And a bow fear the hem passing ya tabunia the address and can you say or yari awaba anti. Aya no money be normally I am some of the comments in me for whom make ya. Now what dwene kakra dwene tra wa level no kakra na odwene ko do sa level na bo na sa de kra entimi anya sa aha nti odwene ko ache kakra bia you obi na efa pain mo no won fa no what say ya ba say you no no ne de hia ko beti ko ba na you obi ne de nti Justina surgery no na nyame adom yakwa akoye nti no mo amope update nyame adom ya de ma yenko na ye ba ya beka safa ye nua be ma no ede no oba akwa aba ya na ma ko nyame adom ni ahye ye na ne kurukura no kwa sem no ane kurukura ya mpa ye beko na ya boawura ebie be hwe ye fefefe kama wapomu de wonsam nyina fa kwada no ne wontumi obese kira ka kira oba yenko me da smako ewie se de o ti yira ene na nya asem kitwa Okay, ya da ya dofo nyina se ahwefo ne yetiefo na yetie ye ne ona yeda omo private care mo nso omo kuta omo aka eye passenger ka omo echi nyina no yakopon hira mo se mo de mo radio na to ye Akoma FM amutie ye ne nyame hira mo nso asabe mo TV ne da eye onua mo hwe ye live e wo so yakopon hira ma akonsi adwuma pa obo sabre de wo Ghana mantim nti no package na aye fofofo e wo fom pa enu nti ni ba bia wo bia na ye ni yare de da bia meka se onya te ebi penu ahunu se we de omo te ani na omo Akoma ha omo boa tu ase ma ase etu no e omo ho nkomo na na mitie na wie nti bia wasum ne tie ni ye ne pe open na opepa no ho ti ye di nkomo ye bebo number na radio na wutia na kese wa ye smart atro number no de ato ho no se de be ya e be boa na Debi mami bi oba ya so ye last week na ye Wednesday no say first me this obi bo odro hu dawura na mbo afu na da mani ye me ya no na me start sa fe me the remote chinchim de he na ye ohun enti debi asa wote ye nka say na no Akoma ato ye mami be pi ya so ye ho no o ba bie ma ba gi adro na tese ye ni gisem na ordinam ebi ye he ba ye dwuma ye dia ne say ye te ani ani fra ya le pa de ye te ne te debi am ka so san ye ho bopa ya ye se kokromuti no kwa abesan benteni kwansa wo kwana wsan ba enka be ya na wato papa ne prekonse de be ye beboa wa o moka e wa abrabom woni padua ne twa sa wo service nti wo service ni padua na service woni ni so eka ho de be ya ne ka se ye ka na ye use no ka na de be ade kwa ade ba no wo beto diesel wo beto petrol gum e ho sa de oil ensugum bi se wan fa nwuma engine betimi apai na mibisa wa afi mu ni nyina nti woni no wa ye bibi afa ho no ne se ye kwa ye ba nti na Akoma e ba edi mirika na aba beto ye ni bebe ye ho so ne ye ni no efiri akora ehunu ade ebiem enti bo ho moden na ma wani nkɔ woni padua no ho ni padua no ya ade ho hia na emu hya no so se ni padua akwa ne de ni nyina ho hia o chimato bi ba so ya ne ye ra ho ye ni nje kwa wa brabom na emu se wani fra odofo eya na da bia ye tensem wo ya sumi sanse wona ba ya so ye ho no mo no ba no wo ka abra ni fra ya de ne to dem ho ni amane a wakomu no a oha na abehu se enipa do we know name how to a
ona be hu se enyima ho no mo enu ntintina ho ma sa esum we se endru abra wate ABA Herbal Clinic nka aye wo kumase kwada so dwenase etwa sa wo ma ho ya ha ma wo ho mpro ne ma ne nya wani gisam sa wo ba ya so ye me de bia na metena sa me ka kire wo se enka be ya nka twa sa ya ha duro no ho wunya bi ne ka ho na nka da bia wo didi ana de bi kum no side effect san se abrafudo na to de bi e ka ne ya side effect kakra e de agu ho enti wo didi ana de bi kum na ye ni padua ni madwuma se de be ya sum enkonkoduru abra wani na ho so abra wo mboaboa ho abra wo nsusu anwene da sa de ne betimi ato na akwakoto e ba sa wani da so nyina besa mofra ne be ye den ebusua ne be ye den tutu na mo na bra ABA Herbal se nini mpom ma se ba betete wa na aba na emo ma Akoma na ha mo ne de etwa se mo ma mo ho ye here na mo ba ABA Herbal obi ho ade mienu ade ben no a ohu ni yi obi ho ma ade ben so hu ni se ye shadow sunsum na wo hye wo be hye ya ma me mpanyimfo mu tuo mo na esi be otu ni brɛw because otu ni kase ni se esi amenem anekɔba adiem ni nyina Akoma na ha wo to ne kan bra ABA Herbal na ni emedi nkita ho san se ye ni ebetimi aboa ama wani na timi hu na ade prekope edu anadwo na wo hwe ade a wo redi ade a just wo hwe ade ni kwa akira na awia boya nkrofo ni abra ye kwa ye be wo de wo tifie san se wo pia awia de be wo wani wo wani nso ahwe na akwakofo how de abranti da bia na wo hunu de wonya ho abra bombra ABA Herbal ye na ye wa ahahandre papa ebetimi de aka wa wani fra ya len etu betwa ensan emabi enti ye Akoma pa na etete wa wo hunu anu eye bi ade a eno ane ABA Herbal da bia me se afie twa mu ni ne se Akoma ye tu ase awie 2025 de ye Akoma ne de ye tu ase ye sayare pa ne se ye wie ne si 2026 me enadwo pa ni na nka be hwe ya so ye ho enipa abodom pem e ba beja ya le se free ho esan se wo Ghana manti mu nti doctor nkasa gina konwa sa abre wotima wo ja ya le fo nkwa anopa no nsia na wotena ase egbo no onum ne fa kra na nkrofo di kan ho dada ye twen doctor enu nti na fie mani fa ya le account dem enti na fie nka se edro bia ni Ghana ha dro wa ha pa enti na fie nka se wa bra bibidro o ma ABA Herbal enti bra ho na ne emedi nkita ho ne hye se de ye nsu esitie na obi ho no ma oba na oni nsame be saa na obi ade etindi saa na yensu ade etie afobeje yadro na woche oba na oba beje adura oba ne kasa tententen aboro no so wana anwene se aduro de betimi aye sansenkyere ne na aye de ama no enu nti ba bia wo bia bra na be so ye hwe na wonu hu da esan se da bia me kasa bibidro de dooso na so sunya aduro ne de ote aduro nka de ote ahahan ka ahahan ne to da bia obo wura kwa ye breto ma nye ne nyina ne ka cho se etwa se awie ya abo ya akone fa se kan akwa ne kwotiti bi na fa bro da bi hyanu so se obi ho no mo wura kwa ye breto mo ahahan ne chene se utwa sa uti mawia temi anadwo da suo mu anasa temi awia temi anopa ni nyina obi ho awonim nanso onyankopon di mutumi ni adoma kyede na manipa ba akopɛ eye ABA Herbal eye sofata sofo 3 days sofo rasta ono no onyankopon de sa adoma kyede ne di ama no safo no ne nekita no enu nti obowura kwa ye breto mo te hahan ka wote hahan ne no ne hahan di nkomo na nyankopon akyerɛ ne sa adua we se kɔ ho anopa anadwo da suom 12 o'clock 1 o'clock no sa kɔ ho na akɔkɔ te sa hahan no ana akɔtwitwa sa nubra ne bi di ba fie no enu nti nyankopon di kan hyira so di ama ne da de sanse mra no se wodi so a adwani bo ho ma de kanipa no pa na ni na wodi kwakwa nso baba no ubunso na asa ya lefofre e wa brabo esan e woni nipadue esan se ahanhan no otie no na wo ye na opede ma no nti no e ba ebedru aye hospital ho no na eye adwuma na eboro ya adwen ene ye nti ase so enti ba bia wo bia ne bra ABA Herbal na beje ayaresafio ne yenkwaye nu bra no na yemfrɛ mu yemfa bibia enka no me se wa hye se pers na pese oyito wa no ani ABA Herbal ebi ho no ma wo ba ni na busuamu ni nyina na eba Isan so wonim so oba no ebusua ya we na wo ho ni de we de ye ne ya me wo ye me so me ba ni ye ne ye nti won se ma me ne hye se pers e ba hye se pers we so hye ni nyina ABA Herbal won se ne ya boa no mu nyina ma yi e de ato ho no obi ho a wansu so kodu fia within 1 week 2 weeks obeba na pers no ne ma ni nyina no mu nyina ayi e de ato ho no enu nti bra ABA Herbal se koye operation na ye ta na esi woni no so dia bra ne ma odure betinya na na ye ta ni nyina onkonkoye operation no wante ye nkantem yakoye bonkum no
no aba nifa no so abra ebi heba obi ho betena doctor anima doctor kura musa no anka nkyira ne mpo say doctor em operation na doctor kan tell ne say maame ase wani we aye ba ko operation ase ane isan say doctor nim ani ho yare no wanye adwuma na che no wani secret ni de wo mbia nti no obetena ase ade wo wani ni so bia no obehuna ka kyerɛw ntintina fie nka say aduro ni Ghana na aduro wo Ghana ebi heba ya ba say ye ba beboa na de obeya sutie na sabi obeto na ma ba ya so ye ho de ya ba ya and say, beje wo nkwa said ye beye wani fire and encounter de na wonye mobo e wa abrabom makasa to beka se number no fama ye san say ye ho e pene ye je number na ne ABA heba ye ni nkomo e wo so e ye TV na wo shafa wo phone no ne screenshot ne kama na fa to so senso so e ye radio no na wutie enso so de na no ma pen ne paper and our mobile phone no je number de ama mentem so kra said the be abetimi aba ya so ho na no ye enso so abedi nkita ho number no ye 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and that's 053 17 80 651 053 17 80 651 your brother name 050 28 12 161 050 28 12 161 you will kumase ene yedi adwuma kumase kwada so dwenase kumase kwada so edwenase edwakese ne nachi hɔ a kumase kwada so dwenase edwakese no nachi hɔ a odi odu kumase kwada so a ubisa se wo pe ABA heba akwara kro hye yafunum kwade beba yadwuma pa ye die nti agidi ne wɔ hɔ pa nti udu na ubisa ABA heba akwara kro ado beba nti to anamo ne bra saso na akodo ma yinkro so e wa pie ku bi coastal eye benada dwomo machi hɔ no ma so na yedi yadwuma so oyi obi nso so a ba da bridge wɔ mpam so abra ABA heba anope na esere pa me ma no mo ba delay as we say a drone no ba bejo me dre bia no ba beje we say no onam no otete no yeso hu de wonye nanso bedi na o hwe onfre ne ne age san say de na o hwe no ne nsa aka nti bre no de ntete aka esikwa wo ya hye ye ho no mo san so na yo obi aye diabetes pa na e ha wo so dia e fa diabetes ni nchinchini bra e bi heba ye bebo ama ani so ase atukwa hu na na mo biem e wo ni pedu e ye pressure na e ha pressure no ma hodo mienu low pressure high pressure ni nyina kum ni pa na low one kwa de ehu sin ni nyina wako hospital ma doctor kan to say low pressure how ntena ho na wan hwa adakoro beda no dabone bra ebie heba na yembo ye high pressure so na how nso a bra ebie heba na yembo asa de be ya pressure na ekum krofo na beji wa film na so otimi anya ahoden akoye wadwuma aba obra ko wanim san so no wakwa me kan to say wo HIV mu awani bia mesro ntena fie na da bia me kan say eni ma ne be ma nkuta hodie wo mpam na ni afa na fofofo obi atimi ye de oba wo hia na ne mpra fo boro 5 ebiburu 6 ebiburu 6 mema so saa ye nyina nye wuni ene enam ti no ansa yale ne enipa ye tesra saa ne ye kone ye bent wa kona doctor aka cha we say HIV mu an wanya bia ma ne nya wadwentwa de so aka say ene within 10 years time ba bewu 7 years time ba bewu bla e bi he ba ne enu omo a omo kwaji omo ko chake ye omo di loan ne ba ya omo ba ye no ye ma omo dru a o ba biem na ko chake ye no na te say akofom ko bi 1 month ne mo ni nyina fini widiem e ye white anase wo de pua e na e ha wo nso e ma no e saa de ne ka ye ho a wani nyi kra wani ji nyina timi yira me se be ma no wutumi sanka wo do ne pa o na so saa de no hu wo no hu ntan ha o ma wo nche bi enti bra ebie heba ne ye mo e ye mo ne ye mo waduro ne nkokunkum no ye duro na ye powder e ne ye de ma enti wo kwa o so de fraduane ana de fraduane ni wadi de wo sa wo no na enti eni ya we ni nyina ye kan ye dra na esi woni so nyina ye sibi powder wo de wo bo ho so mpede ye nyu no ba na mpede ye nyu na kan kire ye be hu kwan ye do be fa so be ma de mu oda betinya kwa akọ no nsense wa ya resa na de ehu hia ye papa na emo waduro de o so kwon so akọ no anom so abe no na ye nsuo na wa wo sesa nom de o powder so de be ma enti wo kwa na de bi aso ba din kra driver for no na ma auto aduane ade kakra gu no wadi na tetire de aka de apebe bi de ahye sa na wo ko adwuma nso a eno nso be ye na kwakọ ye ntini no adwuma ye mogya no adwuma ayani no so adwuma akum kro bi e wo ani no so na Akoma na ha na ma wuti paye na wuti fan ye wo ya hu de wonya woni so ye kusukusu eso ye wanta hu de wonya ho kro na aba wani nso e wo no akwakọ ye mu adwuma yi ni nyina fi ho no ma ma nso so ohun atọ e wa abrabo abra me storage number no na ne doctor enim komo se doctor me ha woni o mani na tete me pa
panti me de no kan je se bra en kasa me kwa wa ne mpanyimfo si kuro bi wa e kuro bi nso eto aso bra ebi heba ye wo kumase kwada so dwunase kumase kwada so edwunase market na chi wa ho a ene edi edwuma ho a na yebutu kama oba ya so yesiesie ho kama ti ginamba no abra me nso wi ne doctor ye ni nkomo ne tu anamo na bra ne ntena fie sa te se ni fa yale account ho ma obeye mobo e wa brabom ye number no ye 0541 56 51 99 0541 56 51 99 anasa 053 17 80 651 053 17 80 651 ye voda ne ye 050 28 12 161 050 28 12 161 shane so say oba beje card 50 Ghana cedi ya chechiro nsa hwe obi bia nsa na akwa kohu doctor enti shane so efaman ebie heba na wagem so senya mensa ewom nyamensa papa nyamensa wo mampa Akoma 87.9 FM on TV Akoma Nsem Jumadi na wo hwe na fe wutie nana Marco yen hwe yen nua be mai case ye o papa abusuya o hwe ne papa abusuya na babia ne papa ewo abusuya enipa ene wo no enipa ena onyemo no yewo enipa bi keka ho a abusuya ni nyina ewo ho na abrantie mabona baso waya ade pa babia ni domu odru pa babia ye de no ebesuya ye na wono se ba ni nchi kai bibi se me ba hwehwe mabusuya no emu edu na ene mete wonyina wo ka asem no adesua na mesua wo mu an se etese ye ba ye chi ye de ye ma no emema na ema ne de ye ta ye se ye wo fie nti ye ta de nkola ne ko na mema no ba bia mu wurawura no mu fa nkola ne nkyerɛkyerɛ emine bi mi TV so a wo nhyira ena me wo fa ba ko se wo wa abrokyire ena wo point me kasa no ka kyerɛ se ababa we mani gye ne ho wo fa me ko Ghana olo so wa abrokyire me ko Ghana mpese me ko ware no na that time na me papa ewu nti ye ka no ofrachi na wo no ofri mo ro bam eno se ofri he ware ni nuaba nuaba ho ya ne fe ho ye ne fa na ni gye ne ho a oba be ware no wa fra ne ye wo fa ba kwa ka che ne se me sro ko hwehwe no o wo nhyira ko na ko ka che ne se me pese me ye de me ware na wo fa mani gye ne ho kopim se me papa wu ya me ka ho asem ansana o se ababa wo no frachi no ofri mo olu bam susu de me nuaba etika ho ehwa no ko fra me maami ante akua na hwan na ka sei aye hwan ya ansana wo be cheche no nka asemasi na nka ye behunu no na chese wo mo afo mo ho daja ni nka ye baba fie no na chese wo ni nua na wo mo ahyeso wo nsuo ya bɔ musuo anka no so de ye be no fine pa ke ye be no fine ya de be hyehyɛ so na se ye nim enti se ya kai enchi na ya nkosa nkofa ye wo Ghana mante bia ni o ya ma ye nchi na ya ma mesua ye niema bi na ya mefa ye kane do no ne ye tena ba bi sa ebe ha adwen hwe papa US o okwe wakonya aburoni ba kama wanfa akola no nkola na ama wankyere no wofa wankyere ne sister wankyere ne nua wankyere no obia hwe bepem ne ena hwe ono abrante na because baby ofa ne fire so ofa ne ye ya de a anka ne na se mire baby no hwe ne maame ye ya ye bo mu a ene ye dem ma no bible say baby a omo ne nam okofa na firi he wa hunu se ayi ofiri ayi ha onim se ofiri sa pe ofiri donyina ofiri joso ofiri hwan yamfa obi anchia no inti wonim eno an se ne maami wari iburoni ne maami no so ono an se wafa bibini no mo de oni he omo ye di odonko an o papa wi no so 8 years ana ya nkyere na obi a
So we say 8 years no cry no say your man no aha ya wo 8 years no ye ni mabusua bia ya de omo kokoko because of your culture ye ni abusua bia 8 years ye timi de omo kokoko ho a omo nim se o ye ma me nua ni ye ma me ho ahwan ni ye ma me ho ahwan ni a ono no 8 years no woni nim abusua ne nkakra ba we die be ma no na nkese se tu na mo bi na nka wo de obi kire ode oba ne ba fie na wo de ne ba be kire na wo se kwa de omo ya kakra ma na ye fe omo kosi abrofo ma na omo de omo ba fie nti wo behunu na che se ya ye kente bi na obu ni mu wan fa na ma fie wan ka be wo free bibia nti we kra nya bible mu ena okoi na ne papa adi we address bi hyemu a ena onka na chi ayira kra anka wonim bibia ena pictures ya ban nyame adom ye hu nso ye bibini ohwe nanim ne bibia na anim da ho nti yesre abusua no fato so kakra yesre abusua hwe ya ne papa no oh aha papa no ne yiri broni na wo hoi abusua yesre mu a modehye nyame adom wo hwe mo mfa aha we bibia ni we kwa mu na wo na mu be di ne ho mu be di ne ho aye peche we dey can ono se baba mo we na aye peche aduane na bere nti mu bra na je wa kan ni ho nti mu pie pie bra bo frenie adie na bere tibidi bo frenie abani adenia bre titibidi nti we abene why enya sa wo baji amakaba nti mu pie pie bra aha wan fa yare ama wan fa muso bi ama mu pie bra akoma pakra we mu no opera busu akira kwan me chira me bana na ya the Sanjis language services I don't know simi ne manyina ama me o Christian service odo ne o makwa obesi nso de ama I think that I can no say it's a cultural yinene abusua semne ade na ya mamre semne saa ne mani nyina no kureni ene ya ma asai na ade ba ko na wotwe manage ye paaye so what na reflect who say Ghanaian culture no as ye ni say ba ye so and I think that it's a good thing say yes yeah because we almost asori bia nipa bia one chef who wa share African print and it's an your man say school ni ade ti who say who the rubon kakra ba mama hwe oman bia mo beto mo kasa ma ho siesie mamamre ato atwena no mo ye den you can make it ade ba ko am say ye nheda mfa ye ni nkoso but unfortunately some master dia o say aya manne se wonnim brofo kra kana obitima akatwia wano atewe se ye respect o I just wonnim brofo ka so gradually ye adopt western culture na meno na ba be gina na so mpo achen ya mamra wo nyame de amaye and that is a problem na bina ene esie no so wo hwa virtually na nchi ya ira anesa so we pass see the nchi ira anesa anya hankwa no de abo yes we di kan di bia okoko baby because see no in fact so we mpa enye isika bi na obepa frebusuafo na bibi but the identity era the identity now was say aha na me free era na eno na the problem don't obi wono uti because na onye sika wi a ade bi na oje eno na maker me meti eno na maker is the pia say what does maker say nka ba bia wa drink nka hu but it's not about the money it's about the identity nana say ufi baby na de okoko fra baby ye good said dem ko ye den wo be kai wunji e bi de to Moses no na nka Moses Pharaoh baba be yine free so ed na ko de sikemu o se chinchire kan just na onye comfortable because of the identity ayira o se besan ko back any Israel fa ko bre said ye be ya mente de bretie yam na me ko huna mane so identity is very important yem be why ya to identity atwene yem be why ye krum kasa kwa ye nte yem be why kwa bien wa ewo ye ho a obi kura hia wa obi hu say ha na ofri but omo tututu kwa obi say omo obi wa mo front me hu o say are you a Ghanaian something is about you I may hu say we Ghanaian yem be ya to san yom na ego ntima sankofa ye nchi yem ye ho modern but me say utie ba bia na oni family ya mo try na mo connect ye na ye hunu
na yɛntumi mmoa yɛ nua no ma ketewa bi na meka sister pia ne papa aka bi but on say ye cry ye ti ha bebre na akwa ye nim ye nchi o ye fa ye nko ye kro mo say me dia wo ka bi atme da say me na nampo that time na me ware ko ware me eyi ase say ye ne dem papa so ye dem be ko bi e na odi hu me ye didi nkoma na o me ye no say me yiri no na me na ba o yire no ha wo nana enti aha na akasa kra no na ka brochiri aha na akasa no so kra ye problem bebre hu ne say me wurie nya me yire na me ma we are okay enough and na your family no but ye hu say family no so extended family ni nyina ya abusua it at least o ma ye hu ba akomienu bi a bibi ba unim so machi nie say ni me de me tie nya na me ka se nka bra yi on pena sum pe ba bi kra ntena because we kra dadre ne yesa na beto so na so say de e ka no so the identity we at least e was so hu say o me papa ma me kra ni me papa abusua fie ni say na tie on fa dadre bi ameto so ye besere so unim na chi ba bi a ma ye hu na ye kan che ye bra no na ombra no me wo de oba no de ne man kra be hu say me papa ha na ye wo me papa kra I think so mo be ye okay ye besere abusua no ye besere abusua ni ti mo mo ye sa kwan no so gani ke na me fa for dia ma mo sese eye ayona pharmacy for edro na ayona here eni omo ye adwuma enye na ti gani ke dia se me ka na me de konfe e na ka ho asensan se eye kama me so wada oba wo fichi pro no eno a ensisi so ba ema was a basabre na masabre na da fofro ni flow no enye ne sade ma no die me so wo pe edrofo ya ene betumi aboa wa eye ayona pharmacy for the friend guy ni ke me so oba ma wonsa enka bi be ma wonsa enka bi ema oba no na se say ye de ne syrup no e na aba ne syrup no eye kama obia etimi enom woba watenka no atekro wo de eye ganike no ebeboa sanso e na wo a wodru menopause no e de niema bebre e na eba wonum ganike syrup no a eno so ebeboa wo ye papa enti entina ho manu si nanka wo kwa akoto bia ne defua ma wonsa enka bi na ganike bia mako mia me catch say ayona pharmacy for ganike ye de ne syrup na aba de ye ma obia eba enye ma obia oni bunfie etumi no 0597 216047 0597 216047 and now 0597 216037 0597 216037 Pawsaka Gainike and Yona Pharmacy for Entry now why we be the one advance at the Acheme Presbyterian Church of Ghana Ashanti Presbytery yeah the National Crusade 2026 no Ebremo as some church the to say Jesus Christ our hope and refuge Nami ya dumwa Ochina Echi Ukiada ya and the editing to so 11 and 13th March Jubilee Park Mase 5:30 p.m. and 8:30 p.m. Couple say ye baby no and maybe 5:30 to 8:30 now a special guest speaker Reverend Eric Botry host Reverend Right Reverend Dr. Abraham na Oparekwachi moderator of Presbyterian Church of Ghana na omo so na senaboa no amadwumadie no ayekrabehwe Reverend David Abuaji Dankwa Clark General Assembly Reverend Samuel Ehima Yabua Chairman Ashanti Presbytery Reverend Dr. S.K. Saba National Director Mission and Evangelism and afadun to 4 years kese wa kese ACP Kofi Sapon and a Christian Akon and nti bomodias woni ebetrade media no asibie na yewie no onso abrabo no enye kwa de biara eda enye mabesesa Anglican University College of Technology yesi yeguso admission no eguso ada ekoso enunti bomodiansa onso betumi aba beji admission betru wudi na wafiti ase ehia de ewo yehia pon mu na requirement no was A1 to C6 level 100 3 core subjects and 3 elective subjects no was all pass here diploma holders no access course no so for NAC and hack holders no and also mobetumi ede aba and until say we hear information for forward the media mauchia what the 0547 949446 0547 949446 and now 0243 534125 ubewuni yen ewo St. Anne's Anglican Church ye no ewo Ashtown mentia Palace wa choose Anglican University College of Technology and you will never regret. Shining Social Hostel facilities and so ewo. We didn't baby I guess free. Hello. Hello. Okay, went to me and you know so
wobɛtumi aba ahoma no so 0243114497 and 0322498035 wode ne baabi akasa original Naija papa bi Assume kind evangelist. After being a better, and a kind of ground. Uncle, the dear Masumo Takwado, by my side of Shana, I thought they were for and the general position. I'm not going to pass the mission or pass a little bit for Hanaman. Now, I believe to be a forgotten on top of what you can say. Oh, Kafra original Naija, Kafra will line no at the corner. Grocery free home dear. Yes, say for where you na eba bedan ye na ye behwe na fe ya ye bibia e de ama kama. Wo de wo hye wo date ya de aka nyina se e bededa no flowers ni e be video ni bibia no ye yen ya sede enu nti uni how e wo ho. Grocery free na home asafo ye ben labor ye ne kan cocoa board e ne hwe ne mu. 0243 737457 0243 Josie Fashion Adaworoma Smatadi Eya Wofa Josie and a pimpam Nina de Emma Mekama Josie Wokumase Bomso only meet me the spots no and na edi enhwe munti Fred Josie now on pimpam wo ne menina Emma was 0243 433 465 0243 433 465 Odi ne baby akasafu We did the region because of film of one. Okay, yes. Mami Shiramu, Marcus, William, and the two could be an within my days, dear meeting, said my friend. About Spain. The one who called for me and go to me. We do call a 2 million and say a colado where you back on our yelling in 9. And 5 million and do having the best and be. We bear you know, still on my family, be crack and with the Juma. And I'm just coming here, I'm a dear question, a colleague and a coupon for some more. And I do, I say, Nanny, if you had done 6 months, and our friend say, in fact, I can't say, it's my yard, I'm about effort to home. When you are doing the room, yes, we would do my question. I mean, showing it. Now, to tell me, I'm not telling you, Yami what is going to be Yami Samo, Yami Samu, a clerk could do my company, Yami Slamo. Without it. Yes, there was Sinti, a Yanoa bedroom. One no Justina, dear, ditch no one dance in the wood, you know. See, Obi Arena, the Nebasa, a ya. Na onso wabua na enije ne ba ebeba na afi ho faso no aba ma ye nyina anwa ne so ayehyerensye bre na so me din de makos ye wokumase askwa ye ne kumase mo no hwe ne mu ekina onso betumi do case aba ye behwe na ye di ekire ede ama aha wo de wasamba ye nyisika ya na mase